dwumadia hodo ebrenua ewo hon mesrawo ensa mode so ma ho mo fa vitamin kenka ho na mo wi a mo baba beda yase pa se vitamin no eno nko ane ano de amode so ma ho a mo edi ho adanse vitamin ke dia ye na hodo ebrenua obi a ewo ni taste ewo m obi anya ni flavor your vitamin choco energy champ enafe vitamin regular nini na ewo dwaso fufro ne vitamin banana emofra ne pepapa ye de Ghanaian kase kwadu no ene ye de agye enti ede ebie mankoda dwene mu eboa mankoda dwene mu ebie anodi a wo pe protein calcium potassium vitamins ena omega 3 6 ne 9 ewo mu a ene vitamin na mekanfo ede amawo ba bia tonto nsa ene anode ewo memu bia kwa wo so pe vitamin konsa ebeka bi Hepa Plus eba mixture eye semenhia duro Hepa Plus de enya ne so bi da esan se wo ba ye ne dwumadi edie woni padua ni mu na dua na kwa ni mu no enya sem ketewa na obebia da ni wonu akoto se drei na wonu ne ho da bia da san se boa ebuchi immune system no ema honam no nya hoden na fe akodi etie ya de mo wo bia ye woni padua ni mu wo bebia da wonum Hepa Plus no so esan so nyanto boase ewurawura mo jan mi yifi ene nioma hodo ye wo mu enti obi homi apampan de akire wotin kansa woda sode na wedie motwetwon menstrual disorder eno oba abra so bara ne ntumi masa ne wopanuo shasie ne no Hepa Plus eba mixture na yasanso de malaria fever duro na ba wonam ya anemia ne join this no eno eye pavi ene plasmos eba mixture wononom se duro mi enu bamu a esanso boa ho ama wotumi didi pa yenko ba bibia da ye tonro na ye misa se nro pavi ene plasmos eba mixture anase Hepa Plus eba mixture ya meka ho asemi anabosa wo de frey ya homen 0542 778572 and 0542 807 907 Yaframi nana kwasi wusu etam meni nuamba no afihima ama afriye enafe akosua ejewa kwade afensam no chire mo ankasa nie Asem Beba Dabi. Asem na nyaba abusuafo nya baduru si yanu ya na yede ebeka na ye bohwe ne de ani atre eye abofo edwom horum ne ho ewo eye ofeso mansi kropon ewo Asante emantem na ababeto dwase enura wabra ebo anwumre no sia apa ho sema aduasa na akromfo ayramfo be nipa enan ya omode kaka motobi aseso manim ebo wura edwom ho ekodi samane dodo na akodi adwadifo ya ho no enya na wabra watonkra ema eye aposifo ebeduru yana na sankrofo yi omai do be nyina wie amoma tupia afajan ya sebre aposifo gusu a wo hwehwe wonom Asem Beba Dabi kase yebafo yati asem yase Dabi asem odie emu awiram sasa bre pa sankrofo wo de matimi de kaka motobi kate omani na omukogina ho sa omobokro no enti yebekọ na yakọ akoye hwemu kakra ade apiso ka ho bi Emma yenzenjwe ni ya obutu hono metre osewusu wato enkrase yi ena ede Emma yen the chinchin di chawa nyina ne se eno a ebo enyumebe no samba pa obe sima aduana enum ena convoy a eyema ne eyejin na opoku agina no ye fankretu ne abedi etwe ma ni samanyo ko yubu ya ketefe ofin so man na ya fatente I fike simse de ni chabo fona wakobontwa ama adehye wo honso na hu me a ese se fata na wo ye afi abatu a obeto ewo omakoko Ghana mem na no na nam so ma eye ye nam kwa so aye kono aka tro ne bro se ye wura abofo ko duem na filling station di ewo ejana ni mo ena putupru mu a hu se police car e di enimu na gina ke police car ni gina ye tenom na ga di fodo do na de mika ba baby a convoy no ewo no nti ma ka se so nyina so gina amunu ha na no na nam so ma posifo extract sani etu eni etu de ebi ekoso pa ma posidom no etumi ba akwam na eno na de asototo form na sentrofo ewum etumi egburu emu no etumi ekote nti se conference na atwa se de form a ewo abofo ididwa enada na enyago na kasa ni yemu no ade ti ya san abo apro ide asototo form no enka beto ya no se e plan kasa de ebimu entumi yentumi chim tisia hu se bia obi pra na se obi pra de mum no sika ye se nkani skari 70 million eno na ye muba money then bi akonfo itwi to share no so eje ni sa ni sem sika edifi ni sem ema ye abofo aka no enso so no di nya ti ejidi mu a na kakra enu ada e ko so e wo fo abofo eno no
Say a basic family, I know Castanua, Dama, you may not dear. I confirm for a pussy for na what Sabeno and Saint and Cobia. Say actually be no dear. This is remove a cost while Gusua maybe as a pussy for Sabit Bacobia and men in Cabian. You, I was your 4 years here, and I above for 3 or so. Waton Crano at the Amayano, Asamno, Emu, and Wiram. I was your first and more Wiram said it, ya, and now Asamno, and ya Abba Dabi. Yabako Ahmaso, Officer District Police Commander, Chief Superintendent Benedict Wenchi, Aquacobo and Como, at the Afa Sa Asem Busan, say, and Biara, say, Anamo Bay, and one more true at the Afaho, Nasa Crofocraya. Omobedi sɛ anyambra nsamo e ho no no omupra obi na omuwia adwadifo no so na sɛ na eniama esi ekro yenko ahma no so na ye ne chief supu enkobo enkomo chief all correct o. Oh yes sir boss alternate Yami adomo yenim sɛ wo so ho ye papa we dia wadawro ma enura na yenya ne ntia sɛ wabrabo be ese no nsia pa won se maduasa akromfa yiremfo bi ebowura eye abofudwom kodi amanfo nyam koduru ho no madwane asem ne nchebo pa ne sen. Okay me tie chief na and the most of the American now nine around 6:30 na union information there police local abofo police union information there was an ongoing robbery attack to abofo market immediately within a couple of within some few minutes the dispatch combined patrol team from offensive and regional highway patrol team from Kumasi. Now what close to chase the culprits and arrest them. Then in the process, they fled into the nearby bush. But the information gathered so far, I want to emphasize on it there. None of the market women in Abofo market was robbed. It was a targeted robbery on a mobile money merchant. Akwebia all faith mobile money merchant open Isapia. During the process, only man on this casing. The customers now were born. He made them to understand the local bank will take an amount of 20,000 cedi, that is in kind of 200 million. So all this kind of and also offer them being there this Canada. So it was a targeted robbery, and this incident is unfortunate because for the past 10 years or so, many years back, Abofo is our baby, and patrols have been going on intensively around Abofo market till now. Maybe the means be that. It's not unfortunate or a coincidence. So it was a guy who was targeted. Robbery. He was robbed of 14,000. Robbers, they started firing. At the end of the day, some of the market women even went to the police station to take shelter, and they were asked whether one robber was scanning what they do. What gunshots into the ones who move well. Make sense to do that. None of the market women was robbed. They were in safe hands and they will be stealing now. Our house. Okay. They are very safe. Okay. Nothing super. Okay. So we are Robertson and Yashu one may add to one. That is it. So we are Tiasana or Moye Nipa and Nine said you will see church mono or mobano or modi moto nebaye and answer dear no more debaye. Okay, according to the victim, Nwayan and us what you did, I couldn't look at it. I could enter container inside. I look at the sack. Look at the sack. When you scan it, on the water the woman and they started firing gunshot and all those things. That made the market woman to scatter around and start scatter to take shelter as well. I'm laying emphasis there. None of the above 4 market women was robbed of any money. Okay. They are in safe hands and they will still be in safe hands. Okay. And then that's a Sadia Yan Shadia or Hasupu. Sanyama Wayana at Tessis party. A foot for bay now, or de ma mobile money merchant if we ever pum honum Sadia Woka say one no more target. The maker send me the CCN system now. There have been so many scammers, and at the end of the day, listen there, money merchant, a local bank. I don't think you have to let people to know the local bank or whatever it is. And you've been sensitizing them. Market women, they are sensitized on their what transactions should be on their phone. And they've been doing that. Majority of them have been doing that. If the mobile money merchants, what's fair, then I advise one on one.
Nanti local bank iska. Usi na neka chobi there. Local bank me iska. And those, I think, and America that was a targeted robbery, and then American I would describe it as unfortunate. Because our before market is our baby, and it has never happened before the past 10 years or so. Joe. Super what you better was it. Now you do was here. Mumo any of my days were so mobile. You that's Papa Nyamisha one. Amen. I was your 4 year turn and can I officer district police commander chief superintendent Benedict Wenchiki. I was your 4 year career and career security court to Nakwa Sitina. Na abranti ade ne kwadi na kwatu adaka me frɛ no owura aye kojo ata yo obi otonton eye enura ye de petipeti mfudie so ewo aye kedetia na sa enura akɔfa waton no AF confidence insecticide no wono ne de na waton no ye fake enye papa eno na manfo bi abeto bie de kɔ ye kɔduadua mu na wo mu se ade de adro ne ye to petipeti na so ye de petipeti a se de wase atunya sunsanso ye nya ne saa eno no mu yi aposifo so tire mo ye hwehwemu a ye tu aposifo a kire no kwa me de ne mboate ne kopie nkawe security court wotoa amanebo no so sɛdeɛ mpani akan wɔn abɛboa mu ade ato sɛ so ba san mekon kɔtɔn to dura ɔbɔka no saa pɛpɛpɛ ana abrantie bi akɔtɔn enubɔne ade ama akuafoɔ nam so ana ɔno nso adi nsɛmɛ na abrantie a yɛka no asɛm ne din ade owura kwaku ataya ɔtɔn enuro mekyerɛ deɛ digu emfudie so ebi ewo kejetia na eno ana sabre aposifo iron patch den edina kogina encarrier circuit court wa odi no asem ni nyina akɔbai wo bra abrantie ekoton enuro edima akuafo ko wiase na enuro no enye papa na ebra otwe no rede edina kogina encarrier circuit court na otemuafo a ne din ede Michael Johnson Abe etena dwamuo ana aban kwado boni a ne din ade DSP Silvano Damelda ebegina court nanim ana odi tudwa se edro bia bedwa so ya ni okaf ana de bae watene din AF confidence insecticide ya acheso moton di makuafo eno ana owura akodwa atei wono de wakohye mfikire baabi ayo no ankasa ne de a chese oton edi makuafo na oto so abese ne nsem no ana DSP Silvano ekirem se wom de omo ho mo nka bi hyemu ana abrantie bia ne din ade Isifu Ibrahim ya oye kokokuani ewo Western Regimentum mu eba na wose makoto adrob na sede adro na si atwa me ma na ano odin na mekoto anya adwuma kra na no enanam so ema obusa se abema na adro to ne hen ana odi omanima rede ene kumasi kejetia ya owura kodwo ata ene ton ma wom okire mu kra se oto kofo galangala yi maako ensia ya ano kan ekosi 900 cities no million no enkono ana okire mu se odu fie chese wako hine no edi gu ni kokoo so adwedwe na bodwusem ehwe ne mu se kokoo ba be so na akra wonya bi edi aka makom afi wati wonkɔhwe akokoo no na baba ku ama metua so akyese wobaka susuro etianam so ama won ekɔbɔ opani a oda new okaf adwuma no ano owura Richard Kakari enanam so a Richard Kakari nso ne opani ni na kɔ ya won ekɔbɔ abua kwa aposifo amane a enam so ama hwehwemu no ɛhyɛ ase won ba na ekɔkejetia hɔ no ma na sɛ opani ni so to hɔ enoi bi egu hɔ no ma kyese ono de wode akyenkyena ɛdan nkrɔfo brɛkyekye enunti ma aposifo no esesa nyima no bi sɛ ɔmokɔ na ɔm de akofan fidim aso ahwɛ firi sɛ mpanin se adansie nti na sɛ ekum sonkron so a ne ehwe ahwɛ enti okirem a August osana abosime ne da to so du ba ko afempim menu ane aduonum ya ana hwemu no eba beto odwa eno no hu sɛ sɛ yɛ no kra pa sɛ asa french ma se ane hu donkoni ba ne senti ane sɛ onko yɛ hwemu no kyɛ niema bi frafra ane kwan so onipa adidi dwuma na nkempe sɛ onipa kra som agya kwa kogu ne mfudie so na sɛ de mpanimfo akasa sɛ akada wɔsine utakukoko a yɛde kapre no ton wonti no enam so ama posfo bo akire de koma enkawe circuit court a wonum so etena asam so na na sɛ wɔhwɛ mu bu sɛ opani no di mana odi fo no sɛ de bi menifo menya hwe odi nsa bo fom tafre ne ketere so menya hwe munya no sɛ de bi yenya wo sa ɔman Ghana emra no ayese ahabayre amna obi ntom emfa no totroto enunti no kwae na kwahye kokomu na yenyen hwehwemu na yenhwemu ni wie na ahoson a wakɔ ɛbɔ wo nso a emra no en wadi sabre ka sei otemuafo ɔtena dwamuo owura Johnson Abe ahwɛ
ama won di abrante na akokumasi Central Prisons am ehwemu nso gu so akoso ye hwani mu se October busumi ni beto so de onunkono awa fiya mu ana abrante na esan akogina court no anim na wonum ahwe adi asem no die besie bia no ye die kire ye matiefo aso ensi ewo ho ye da se Kwame Ejani Boaten amanebo na yati Frinkawe Circuit Court na wotu pepepe nie na briche kase bo wo mayi na sa briche ye bo ye ewie mu sesa pa ewie mu ye kusu ma wotimu say yes bibi boni bi asi wo Ghana memu ni nyina no kokogina fantima bato mpeso so won no sebedwani yira ekwa Hayford ye nipa bonfo bi ko free na wra ekoku ni ya wa bra na wo free campaign ase eba bese na twamu na asemi ba ye obi akade obeka wo ho ahwie emu asem eye Ghana fo nimsem enu da na abusua no ye hyehyeye ewa mamre ni amane kwan so de na wotwede de hyehyɛ so a Ghana mampanya be de eche Dr. Alhaji Mahmoud Baumia na fe mpanyufo kuku dam ya won MPP amanyo konim ebimu fra chichi ni miaye ahodo ye ben ebeboaye ema na wotwede de bibia ekototin na ene abusua no hyemre ne nabi won mo kyerɛ sɛ wohwɛmu a emrahye dwani ya wonye ne baabi ko yira kwansa Hayford waye mfantima de hye konkro pa ya wo mu ni ne ho agoro dane dan nyina wohwe owura yi ne modern bone na motu awudo bia wotu ede bo ampesoa no so no a na ho akwa nya se won mutunu ye na yie eyi sefa tade ne monyamba bre wayi na baabi bia do beko bia nso no ne kra atumi ada enam sa ye suntini won ma ye nhye se nyankropon yi adomu a November bosom ebesimu no ne de to so aduonu nso enu besi fiada won be hye ye na se de afiri ho na atomu akwa kosi ne kosi ada so se ne be ye betumi aboa me wura yi so no baabi bia da wo kɔ no betumi akwa kɔtati na wo mo sanso de atodwa ekyerese sene wo hwe kwan ya wo fa so owu ye no anyame no kwasem ni entwaye wo mbesra bambofo se wo mo hyase nye nhwemu ni ye wo se ne aposifo chi nipa mienu wo ho de na so abusua ne ntena wo mo bonwo so kosi se wo manfo ye omudi se adwuma no aposifo betumi anya won mu nyina ne mra no ene wo modie no anya de se abusua no so ebekosoa na won matiata Yemfi hɔ ne yemfi ani enkyere kokoro bi te ya eno ewo eye enkrama mu na rawo sama ebre bi efiri hɔ eba ye etre se jema eba ni ba bi wode ne ba nipa boni bi ya osu se ne yonko ebrebo no na oye Burkina Faso ni wono akumomo ya ma ekowi ase no wɔhye krampo akwakosie no ne no na aposifo ye hwemu no kyerɛ se onkonkotu eye emu no na hwemu no entime enkoso court na ema sa order na yensentre ni ima ewo eye ahoma no so otoa so de amayen ima na sabri die mene Accra Regional Police Command womo kasamafo DSP Efia Tingi atwetwe nkomo amane de atomanim se no kretwodo CC die a police for atimi aye nhwehwemu akohu bebia Claudia Wiseman na wanye mfie no aduonu miensa wone ne baba kaja upo wanye mfie no dunan womu emu no ehye na omienu omu ye German fo a na maame no wone ono anu tutumotu a ne din ede Banguina alloys a wono anye mfie no aduana miensa ete ewo kokobite ano ewo enkrampotemu a ne baba kaja upo eka omo na de nam supporting a ema Banguina alloys yi eku maame ni ne be ebesi ne yentimi ehu ade property asa brede Banguina alloy no ye Burkina ni owo a police for akachi a police for egusua etoto na no na DSP Efia Tingi ema menya nti ase sa brede a police for ade tumi krata akoto court anima almost stress court be ma kwan na enhwemu mapa etini akoso no mahu de course porting a enam so ede sa owui ebaye na sa bre ameno kase nso DSP de atobanim se womo ma German embassy no so anya ntie se womo de sie mienu a ebeto odwase ono mayida no mo hwe mo kira kwan no sa bre omo nsa aka mo mienu a omo nka atiasefo ho bim nemum nipa omo tusu se wono ne kun no eye maame a ne din ede Claudia Wiseman wanya mfie no aduonu miensa ono a ne tutumotu a ne din ede Banguina alloys asa bre de owo a police for akachi a wo boa ama enhwemu etimi akoso yensentre ni Emmanuel Asiama hani ate na mane ebo no eye kompo homansi no anu watoye mantemu na eye K9 eben edum banso amanfo mpatem hono musa se wo hwe atoye mantemu a galamse ne de wuyi asante mantem firi atoye mantemu na wo ho mu di papa na mna bi wo hono ma wo mu edi mu gala obi ehu de ekoba ye
ena no pay da so de yam na no akasa ebu agu nipa so ama sabre nipa nsia na ekumwo mu mienu na posifo mpo ho atumi ayi wo mu wono maka no so akasa senase kwame ata edimfie aduasa enum Emmanuel Kaku enso edimfie aduasa emienu na DSP Olivia Erabna wano anade ensemi eto nsentrefo animu abrabo pini no ne asiso yate se galamse amena bu akum ni pensia no ase enokre na brantie be friend se Isaac Kamwa ene de be to mpo ho posifo anim se na mna ewo eye K9 a wotumu egala no enipa bi wokọ no ma no pay a wo husamna na abu ama nipa bi wase omo etiatia mu abra posifo ene no ekoye no na se amanfo mu so ebembe ho no ete wo mu yoma fam de bia ama nipa mienu pe eno mutumi eyi wo mu nan no aka no afei ena wo mo ehwese wo betumi ama wonsa akantina de etiye no eye no kre na afei no mo ba be nhwemu afa ho de ekoba ya ema amna no tumi ebu ye na se de Ghana amna no tie no si obi eto amna mu wo yakwato se drotu ya na no wo se Dr. Foko Papai na ye hwa de kodi a eku eye wonia no enti afei ena nipa nan no a aka no wo mo hwe se wonsa ebetumi aka wo mu na mebusume ne dan toso aduonunum na rewusem bisi ye ewo Ghana ememu eye ofanko efira bia no wo kire se obi aba bagene dan nipa ne tam waso wontu a waso wontu ene de ka honam so ma wokotwetuo ede bo krachi imprema kuma ko nan so ema woti nananom ewo ense do na asem ne ba ye no Abeka District Court wonum na atena so a edi asem ne bepem nei a posifo kire se sesi ya no wo hwemu a ene ya 20 January department one mo dia basa asem no emu orem wo se wo mutumi do asem no musuko wo mo pene pomasibre kwan ye nam so makrachi ne wodi se adwuma no anamonto ni adwene pa ye ba ne tirimu a wono anka se nipa da seni ye obi aba beje wodan nipa no potam wo sompo anka mane mena kakre wotumi twetuo di sini pa no so na wo boni tuo pepepe enam so ma woti nananom ewo ensia do sa enam sa ye sunti wono mo kire se na ekwaduro mo de bo no eye ewudie kwadu no one more tabri docket na ni ade nyina nkratasem no ede akọ Attorney General's Department one more hwese emuaye bi betumi afiri wono mo aba enti efiri na ya ade kro no de one more twentwa asem no so nyankropon yi adomu akọ to kire se November bosumi ye besim de tosom yensa ena one more hwe animu sa Attorney General ede muaye ne ba beto dwase ne be ye akọ to tena so a wo mo so be hu asem a wo ma betumi ede atodwa Abusha for sema ya boa no sa Beba de because ya boy de be so mo no na wiye enyina da enie ya mfase de piesie e ma se bufo pe no fa jono entry boss ya kon labo e da sam ne kwame e de ni boaten akenka for wi abre eye me nana kwasi wusu echihawo me ni amba afihima ama afriye ene akosua eje wakode ya large Akra ya jida jida na ene eni brain soja ya nane kama nane adai ana onso eni soja so what soja na mso mani aso waso okay sesei eni pe diewu wow nipa nwene ho semi kuratuo na me de ba fi hima ku na nwene ho kwasi aw metnasia na ye meya na ye mawre hwese sei enam 3.5 was 8 hunti fulani watwese kanya kudwetwam bi wo di nipa ne ka wo firi aduane na wo firi efiri nipa ne ho wo ko firi kura ankoso wonfa mawo ena ne be pa che o se maame fama no ena ode amawo na wo firi awia o se be ya maame ne medan wo ka bi wonti esu ko onu fulani no wo si ekum nipa enti sesei wo ho ade a mehunu ene se kamia yesa Ghana yet na ama amanfrafo mum abaji o ma na fa nomum eje adwuma fulani fuei say ye ka kronobo robbery highway robbery sakese sankrofo edi muntintiman na no embrase bedwafo na watwidie ye ba ba akutuei wo mo kwache police ma wo mo ho wan na eto de bia ya na ye mekra ya MP
Sawuntna parliament forever. Oba constituency. Ye bia abano wontna MP ne so forever. Primaries yada Roma. Yanto ama wa wunko bio. Enti sa obetena fie. Na me no te se ye nyina ye timamufuo na posi ni wachia. Na posifo na say yede won mo ma MP fo no kwasi me dream wo mo pa na no kere dia Japan tra ni TV so kire say ya target MPC bi a ye pe won mo ku won enti se wo ye sintudua se me pa kwasu yaku no na wo ye sintudua me ni wo free wo enti sa posifo no odmu nwie enti se kokoba se bi a me pa kwasu ya kwasu ba no ho ban na me ku a so nhyehyɛ ya bai eni aya to ho eni amawo ya dwene saade ye do enti Ghana ebinom dwene won ho oh yes enti so te ho na wa hwe wo so yi a agosi ene mesimani abre ene wani abre ene jata di besi soba afa na soba kai ai se pusu di pusu a se gushre kai ene mekom bam di mekom wazi mekom me pesa me chassi ese awoka kom ikura ka ya tiaba me pesa me kom ese etudia ma men kwa hamra breo medas so abo breo because send na wo kono na ka wo ye de mawura mu but wo abo breo idie adofo me basisia hello your friend is of mama na Hayford me yen century me say actress and then you ma hodo pii ekeka ho and na madwuma dinti mapo me den ho hia me papa na se bad mapo me den ho dia enu ane Jefax mixture bonje Jefax mixture nti minisisi yare bia eye so flexible baby awo beto afa bia mitimi tina pabo atenten so just Jefax mama your best mu akasa mini abema ebema wo so wa ye be mama pa senti a meji Jefax mixture tumpre ko pani say eduro no hote ye dia fa abefu nimdie kwan so eni fidie won suom e na ye ne frenchem kroje ye no nti ma ye resade enu wane Jefax mixture edre wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana kwala onyanya enfie dumienu Jefax mixture pa Sama you obey ma pom din be ko yia na ye 21st clinic what 21st clinic there esuna fidie a ye de yenhwehwemu ena esuna fidie a ye de sayade ye wo enfidie ni nrupa ye de sayade o haw bia ni akire akoma yade esikire yade ahohwehye wo sisi wo to asenti na atwetwen wo ye funu awo ne enam nsensem 21st clinic ye twa scan ye yemoja mu hyehyemu afeti esumasem se wanti woni pedua na ase a wonte ayare sase esunu se wa ahoden ena esunu se wa pomuden yare bia woni efire enti enum aduru abra wonim yare no kofa bai ena da ho no 21st clinic wo branches bebre wo kumase wo ba 21st clinic wo ahwia omone ahwia total filling station nedi animhwe a eben alpha radio Accra ye wo domi market heavy do dynamo a ye nkrabata bi nso wo ba any sehwi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom abapamo online shop no ade enema na wo ye order no o mo say ready she wo dia be fie wow susumpo na meto ede ma wo fa mo musu o che se online shop a wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bi da age abapamo wo de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no tie wan se trafie ma ye ni dwamrew se ye ntade empaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedrato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kura foche de okrum wo de mobile phone no kura ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com abapamo so convenient abapamo so convenient
Yaslamu Jumadi and Shasia, Mama Hanya Kum, Yadamwase, say the Men Club of Ghana, Yahow Nina Twitter, and if you want Motisha and Sasam and Koyano, Ghana for Nya Jatum, say free now Quadia, and to Papa Epomia Janaso, and a Zipman capsule. Panya, what and only a drop, so like Heba Clinic, Akofaba, Amani Panya Jatum, says Zipman capsules, Bema wait to be none nice so much my ye, Bema and Sisiania, and only a Papa Epua, Ama Wadia so say time. Zipman capsules, Nemo Monkai, so be only 18 years, and Zipman capsules, Oba and so Guguno, and Carboni, I want to know, unknown Solak Mesa, na Yamukra. Bema and Swan Gugu baby name so free baby Hoban, Unya Solak Mesa, ebe to the Nasiama, Oba fire funo, Oba Omanofo, and Asakoda only if you do me no, and so num Solak Mesa, Solak Heba shop, Ewa Ija Market, Omoni car park in any dish anymore, and a KNG, Ewa Moon, and to Fonko Solak Heba Clinic, Ewa Kente Kono, Omoni Shell Filling Station, no any dish anymore, and Afre 0245 616028. Zipman capsules, Panya, what is kikao budurwa yaya kike lafiya lau na zaki zani samu wani abun sai kamar wani irin abu samari ka zo cire wuta ko dai ka zo duban cikin miya na tunda dai na zo diban wutanki ba inda za a yi ban duba cikin miyanki ba ba laifi zani samu vitamin kashe kwadai na ikon Allah ni ma abinda zani sai kenan wannan dai ba gaskiya bane sarauniya na ban miki kariya ba to ina gare ka vitamin nan wanda kike fi so wanda nike so shine vitamin banana da choco domin ni baka ne kuma da muhimmanci mamaci ni ina so regular da energy don ni samari ne mai karfi sosai ko da gani na amma samari ga lalle shanin ka akwai dadi sosai abinda kike so shi dike so mu je mu yi harkan vitamin kar ki damu nauyin biyan yana cikin hannuna lalle akwai hanya wani hanya aha kun san wani abu Vitamilk ya samu karuwa cikin danji sunan shi Vitamilk Strawberry Vitamilk abincin jin daɗi kowane lokaci. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. Never be my betting so mame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. Be the true ya. Uhuna baby na ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award-winning Asem Yekin. Ekuyafu awako fuma banu wabre. Afrafu awako epo abanu wabre. Edwedifu awako joma banu wabre. Adrobafu awoyi gears ya driver na wabre. Efitafu mesinfu ubi asasaburo hano. Mekaja hwan. Wujari vie na wo the wood ointment twia. Ubehu da obeda. Mira, maybe come sisi ni mikoto jenyina. Usisi mpodi ya nyona abeka. Midibi ko chuho jira na duwontem. The wood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. My food. Obi benya wa na free adie ena apomuden so yenhye nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanchem fa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban
Atwitwi ene yate denne ni nyinasa mu a yare kwankro adan ko dan na esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem on nask heba clinic yo ahinima kokobe yene ho se no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how edekwadada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 awarefo a mawari akusa mu akate estimu dia so abranti ani ababa mo sesa ware munso a mawari aye from obiantie 143 ya mo bibia kwa 143 for na ye krado aware ani ayonkofa manimdefo na betena se na wachira mo ayonkofa ani aware su fili adwuma ba ya na yere na ni obi dan paso ni wuni amenya krado na fa sa what do you mean fa sa say media radio asemunti radio asem nkan jere say ye nyimi o memenda wei ani memenda bia numero nonson e ko se numero nonson 143 I love you don't want some 143 I love you OTEC 102.9 FM Asem Dabi Hello? Yeah, good evening. What's up over there? But I didn't know Sunday put not to also make my earphones. Okay. Then the Sunday put not to my earphones. No. Your number, yeah. Okay. What's the name? All right. Yes, you don't know why. Hello. Uninsa, this my capture picture. Uninsa, I will report you to the police. Yes. Listen. Man, we are in a social media, right? Yeah. Anything can happen. We are come out with a minimum part. Number now send was the same number for the picture amount. The same number for the amount. The same number send okay, yo. That's hello? Yeah, hello. Yeah, so the police come and they say we do visit to a police bla. We are kwasiao. Let me let show me answer pa. My typing bibia. Cause someone what that I know. Jimmy for papa. I will take you on. You have the right to call me. No, phone me there. Yo. I don't know can hey, now what Jimmy sir? Continue, talk. Someone who say I'm now Kromea. Me. Okay. Remember who now Kromea. Kromea. Okay. Me say me quite deep. Me report to. Go. Who's the baby? Me what really flow practice. Me bounce it here. Me report to. Now we say obi na better sir. Me 3 years near one wife near. Me Jimmy for papa. Me no attend you because me record me no attend. Me no attend. Me see. Me call we feel this here. Me no attend. Me father pressure was here. Shamo. Me pressure. Now we are I'm telling you. Me okay. All right. Me should see yo. Asem Dabi.
102.9 FM. Wabo wasana babie. Waeneja wasri buenyo. Buenyo. Wabrabwemo. Nyami. Yenu namampara yenya pimna. Nasi musubi nakaya minyami beye fi musuyimo. Waeneja wasri buenyo. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Samoba awadebi. Wasana babi. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Samoba awadebi. Nyami. Yeno na para yenya pimna. 102.9 FM. Okay, 102.9 FM. Radie Brana Bekenya Miasema Yentie. Akenka che babu smiasie. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Samoba awadebi. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Kwa mi abo nko bo wo 102.9 FM. Asembe nyame mu nyame ko kwa bia wo ni olade wo ku ni je ya mo yo kuma ne ya ko kwa mi asa se ya wo ni nyame no kura yen su wo nyame na wa ni ama Dabi ribo ya Dabi ribo so je na mo ya wa cha se nyame wo ni ese ye ya do na se mo da Okay, 102.9 FM. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Samoba asembe badebio. Asembe badebio. Okay, 102.9 FM. Asembe badebio. Asembe badebio. Asembe badebio. Nkan to na badebio. Na brother this man do nyame. Asenya baba nyame wo. Ebeta no asa to rap. I wanna watch you see my this one no woman was this Asante the mudano. Okay, 102.9 FM. Me dey the Krobea nana yaw Asante. Shanin so ye ne dada no a sa pepepe. Me se eya adisua esa ya adekire. Efi duada kosi fiada. Donko ekosiri no me ensaso. Ene me ne mabegafo nhia. Ewo Asembe badebi. Eye dwumedie foforo a aba na abetna ewo hotel 102.9 FM so. Eni mi nhia na de hinta de ayo hu. Ni na kabom ebeye Asembe badebi. Ye waka hinta no. Hwehu se Asembe ba. Ba ye nhia. Ye bɛkyerɛ wɔn na Yesu yadeɛ. Onyame wo. Ense dwene ho yansana. Okay, 102.9 FM. Asembe badebi. Okay, 102.9 FM. Onya, wazi berere yan ke hunde. Onyame wo. Ense dwene ho yansana. Ofeli panso wonza mabina yayem. Okay, 102.9 FM. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Senya wunu anake kan ho nsamna. Onyame wo. Senya wunu anake ni sumo. Onyame wo. Sabana Asante. Se ebeya na sesantem mana moto na sesa na nneoma hodo a wo dan na die no sebe enam ne kwan mo eye pan hunu bi keke
ɛna wota wunua no adeɛ nyame mpɛ ɛna wugu so a woyɛ no enti sabre sesantem sɛ wohwɛ na wobɛsesa sesantem ɛntena hɔ na manya wunua ne ho sesegbe na kyina bi ɛde asɛnkɛseɛ paa ne bɛbrɛ o adeɛ ya na awrɛ ho wɔ ne wiase mu no sɛ adeɛ no a woyɛ no wa wotumi hu sɛ ɛyɛ ne kwan so ɛyɛ nkwa awurade nyankropɔn de adom me no ɛnsa a wɔde ama me no nimdeɛ a wɔde adom me no ɛno na sabre mekura mu na mede yɛ madwuma yi nanso na wo nua ne deɛ no ɔte hɔ sɛ bi anka wayɛ bɔne a wɔnka nkyerɛ wɔnka o na mmom ade a wɔyɛ no no akɔtena baabi ɛnsɛmfo a nyame mpɛ no wɔka wɔde sɛ wo kwa deɛ woyɛ ne nyinaa awurade nyankropɔn ne ahu enti sɛ wobɛsesa sesa na gyae sesegbe no awia yɛma yɛho yɛho aha yɛma yɛho yɛho akɔ abamfamra 102.9 FM so aha yɛ Otek FM so na sabre yɛ a yɛka sɛ yɛsɛhyia na ɛbaaze na mede ayɛ wɔ agrambɔfo awia ma ha deɛ ne akrobea adeɛ wie ha obɛndɛn biribi abɔkɔ deɛ ɛne fie ɛyɛ Ebenezer biribiara bɛtumi asi awia yɛhyia sɛ yɛbɛsom akra na ɛbaaze na onua meza ayɛwo yɛ a ɛsɔre a ɛyɛ mehu sesegbe yi awia yi yɛhyia bio akra yɛna ase na yɛna onyankopɔn nso ase sɛ ɛnɛ so wɔde akyɛ yɛ na ewiase da bia meka sɛ abrabɔ no a yɛbɔ no sɛ nneɛma bi sɛ a memu a ayɛ na ɛno nka nkyɛ sɛ ɛyɛ abrabɔ yɛwɔ bi hɔ nom a wonyɛ ne hwee de sɛ nipa wohunu no yɛwɔ bi hɔ a wonyɛ ne hwee o sɛdeɛ obi nnim wo da na ɔtumi pɛ wasɛm no hu sɛ saa na obi nso nnim wo da a ɔbɛtumi atan ho deɛ kɔba ne saa a woyɛ nipa a ɛsɛ wɔ accept ɛni kwan sɛ ɔma ne haw because the moment I will get him a baby, who are coming now, will toy so a mouth. Okay, could be a do be say check nipa say the Abrabamun Semono, be a dorsum. What's nasty dinner? Say, ah, at you went in a mediano. And you all you saying, some men can was maka, the menu was my year, and Garcia woke me a dear pan or Jeff Fimio. No, besides, won't say a life. Sure, a life. A kahumbi. Because so be near me that, no pemasem. Obi name me that, no to be my dear. Sans no be name me that, with my time. Okay, so what I say, Mate. So what the sign near my way in a show trimmer, who never broke hearted that. Okay, what's the last time church will say, no about you, say you, say no. Also, who said, over to me down. Sure. Over to me at any time. For so, Musa, it's a nipani, and no one will be. Me, make my say, me made our enmity, over to your phone. It's a metizo black of our enemy. Okay. What I say? But I say, I said, you didn't ever see you. Nama be to him for free more. Yamana, higher pima, yan fan say Yakuma. Mo sabre ya ye ka say adehye show ya ye show yi. Ana en samoa ye kan ye live on so ewo YouTube ne so. Se uko YouTube na wo hwehwe Otek 102.9 FM. Ye stream show ne live enso wo YouTube ne so be hono wokwa wo betumi akomente wo de wadwenkyere ne be ma ye wo betumi akope link na send wo nua bi am ono nso ahwe ye live da bia ye ka de kyere mo se show yi ye de sua de na ye sign de kyere ye ho nso ade na nka ye mfa nsua de a ede ben ne besie ama emprempren eka enipa edi nipa nti enko beyi nipa no afri asase so eya yeka se wiase abraba ye boyi benkum be dware nifa ne nifa so dwa benkum entinka ensa beko ne nsaba ensu sesei nsa ye na wo ma won nsa kwa ma yebetwa ebi akwa akosi ewo framanta mu e ma sabre ya ye kasa yi Krobea ye friend Masi Kumase. Okay. Ewo Volta o. Okay. Maame na kwa kwahia ne kwahia wo. Maame tonton emo anwa table so neoma. Oh yeah. Eno na abrewa 62 years. Oh, na wadididi. Na wo krachi wo ye fulani.
ɛna wabe free maame nneɛma 2 point something wafio ɛna wo baayɛ ne ba wɔ hɔ ɛna abɛka sɛ maame me ne me yere ne me ma yɛsɛ ebua da o enti ɛna de aboa yɛn ɛna maame ne sɛ dabi me 2 point something shorto enti sɛ wantua ano dia me ma wo aduane ne bi nko ɛna ne ba bɛɛ man sɛ o maame we dia me sra wada hu krache ne mɔbɔ kom de no ɛkom de no nyɛ sɛ nkwadaa kora ɛka ne ho bɛbu ada ɛna maame sɛ yiyi nneɔma 1 point something akɔka ho ama na yɛ 3 point something ɛde ama wo fulani eduru anadwo a krache na tete sɛ 3 point something no onye ska metua enti de sɛ wɔyɔ ɛne sɛ oku maame no ampani ampa ne nuane ampa wabɛku maame no fulani wabɛtwitwa maame no te sɛ deɛ yɛadwe abɛ fulani wabɛtwitwa maame no te sɛ deɛ yɛde nantwie se kan twitwa fulani akora ɛnɛ yɛbɛwura hɔ yɛde bɛsua deɛ na yɛbusa yɛn ho sɛ ɛkame ayɛ sɛ yɛte yɛ mam nanso amanfrafoɔ mmom abɛfa yɛn koa awia yi yɛbɛhwɛ saa nsɛm wei attention ɛwɔ afidie yi so na papa bi awu wagya efie wakyire ne baba yama ne dan awura ne wɔ akwantuom ɛdan a yɛde ma ne ndiadini no ɛde kredo akɔ akoto dan mu sɛ ɔmma kwan ɛma awura no ɛnkɔ dan de odi adeɛ no me papa ma me dan no na de odi me papa adeɛ no sɛ ɔmma me dan no wabetum na awia yɛbɛtie mu yie ne yɛbusa sɛ awura deɛ ne ɔde ayɛ diadini ne nti a saa asɛm wɔ yabɛ yɛbɛhwɛ ɛnora sɛ mo kae homa sɛ number 1 nkɔmmɔ bi a yɛdiiɛ ya owura bi a yɛsesɛ be na dwene mu ka ne kakra enipa bi akɔ ɛdan a wɔda mu akɔ yi na pie wɔne wɔn mo struggle am wɔn makunu no so kai sa a kana wukyerɛ yɛn sɛ yakye nipa ni mu kura miɛnsa a committee ni kura ka ho no wɔ kai sɛ kana wukyerɛ sɛ emire bi atwam wɔ no saa krakye kuro ya ni kurom hodi kuro koin ɛma wɔka di kuro na so ɛna di kuro na ɔka na so na ba attention ɔwɔ fia attention yɛbɛdi nkɔmɔ ne abusa nsa wɔn kura wɔyɛ krakye ne dan ayɛ ka na so na deɛ paa na ne kurom hɔ krakye no haw bɛn ɛna wɔde wɔn mu afam saa asɛm no esi yɛ no sɛn paa pɔtɛ ne kɔɔ so ɛnɛ yɛne di kuro no ɛnso ɛbɛkasa attention papa drɔba yi wɔtwi kaa efiri ebue mantam mu otumi de kɔnkran otumi de ba asante mantam mu na wedi ɔba asante man mu ade akye wɔde ne kaa yaba abisi ske akora wɔlodu o mate ni kɔbɔ mu boss kotukosi hɔ ne nipa mfo kaa na yɛ hɔ ya driver ni na wu wawu da kaa nim yɛkɔ dosa ɛnneɔma a ɛwɔ kaa anim a wɔn si yɛfrɛ biribi mfiakra ana nyɛ saa zɛni nyinaa yɛ the same mfiano kora yɛde yɛdɛ asɛm bɛ da bi o mfiakra ne yɛde yɛdɛ ɔmo nom yɛde yɛdɛ akora ɔmo ne maa deda ɛnom ne maa deda yɛkɔhwɛ drɔbani no ne kaa anim ne nneɔma anim a mfiakra ebi ne gugu mu yi krakye na wu ya wɔ dɛm na awia yɛbɛbu sɛm sɛ krakye no adan wɔnom mfiakra ne bi ɛne obi na de kɔ pem so ɛne ɔpem bɔne anaa enti a bɛkuna to kaa anim yɛbɛbu sa saa asɛm na no ahyie o asɛm na no ahyie o ano ahyɛ akora na awia yɛbɛkɔ hɔ adehyeɛ ɛnsɛm wei ebi ka ho yɛde ba abɛsom aha yɛ 102.9 FM aha yɛ Otek FM so mede de Krobea nana yaw asante ɔgye amanie apɛsɛmakana na niawia yi jata no agye adwa na hyɛ ne nso sɛ dwumadi a yɛdie yi yɛbɛda Dawood Scientific Herbal Hospital ase na asoyɛyɛ yi ɛna de Dawood 360 capsules ne Dawood ointment wɔn mo de aba yɛ sɛ wonya bi a ɛboa wo bɛrima ɔbaa ɛma wotumi gyina afei time herbal mixture ɛno yɛ akyidi yadeɛ ma lewia no aduro yɛ sɛ wonya bi na sɛ wɔbobɔ a ɛno nso boa ɛma nipa ɛkɔ so ɛde ma wo afei Naskaba clinic nso yɛ ultra modern herbal clinic yɛ sɛ wode wo ho bɔ wɔne a
okotokro nkaso de biara da obehwe agbeve herbal center wonum nso ya asue ya adehye no kwasem ne se wonum nimnuro efri tete ena atadwisam no coffee organic tiger nut no kwasem ne se ejetuato momma yempe bi na yemobo a ene pa bekoso enso ede amaye sabre wokɔ ye YouTube ne so a ye wo King Jonas ewo so ene wo kyerɛ sɛ na ya Krobea Asante sɛ woba Buokrom Estate A-line a babrin shop e wo ho no yenso ye ne abadwafo ne wa ha yatwa ho ahia Buokrom fo nyina ye hwɛ wo live ewo YouTube ne so kwaku bempa wo se men kan kyerɛ so ɔkyea wo megye ne so ya free man any moro market fo nso nie ene wo mo kyerɛ sɛ na oba moro market dwom ha akura yemfa ani agro enefie brabehwe sɛ ne ya bade mu na ya biem na ya hwɛ wo live ewo YouTube ne so no enya asɛm ketoa meda se akura ya Krobea Asante yemfa sedam awurade nyankropon sɛ ne yefiada alhaji wutim yabnash pharmacy takwa makrofo yensu yenie mene me manager Steven eni abadwafo ni nyina de yeka eni sɛ na namudwumadie yi ejetuato yeda se chasadu original chase abido wonu so ni DJ Margarito moro market for na sa babio eno omo che sakra ene ya san ye da foforo na nyankopon hyirabo ene da amade sua ene made kyere na wonu so filiu pa ye da wonu so ase Abdul Fosu Malik Mufti edi mansofo nyina nim adobiafo ene omo kyere so omo Wapco filling station ho na yensu abiabiem yesre Allah ni nhyira enso de mawo ena Alex Mafo wonu nso adi Dubai fo anim ena wo kyerɛ sakra ya Krobea Asante Dubai fo yenso yemfa uni agro sabre yenso abiem ewa ha ye hwɛ wo live ewo YouTube ne so Dubai fo da ase yenso yada mo ase ena DJ Baby Taste Enterprise akwasi Eric Manu wonu nso kyerɛ sɛ nana trede Janshin anwaka afo nimu minso bi di wonu anim wa ha ye biem na ye hwemo ena ye san ATM live okay wadwenkyere o de befa ho ene ensem a ye de besom ne ho no fama yen na yenye na yenkenkan oba de achia me wo ho akra e boha den very good obekai se ena kakra nie ena owura yi adwuma a wosua ye eye matwa adwuma na krache no e kire se owo hwa enu onya ntarafonko okopeke ya ewura bi ena okasei mawura adan oseme paachaw oyamato ose an me yamato oseme pese wo kodi dwuma bi mame ena ose dwuma ban ose wo kokunipa oi ena ose mi kokunipa ose an ena one maame ni kokohyiai oni ni kohyiai no obusebusa ne se adan nipa na ye den nipa no waye den ena me kwa kokuni ose de nipa na ye ene se oni nipa ne te se anuanom demom onom ya adamfo adamfo a wonom ye no awerehosem a ewom ene se wafa ni se ni nua oba ni tumi no anuane frɛ se nipa ye ofrɛ matwo no e ma ne kokotena se oni ne to nsa didi se nipa kro ya wonom mienu tumi kyɛ asumasem enuoma oba ne nka nkyerɛ na busua kra no oka kyerɛ de ofrɛ matwo no adai oso medeneka medeneka wa mami sika pe modu na se sika no minya entua emfa ma no enti dia me pese o ye ne se kokuni free ho na ka ne son kata nkrata bia ni so ena matwo gina ye se yo mate me kwa koku no ena okoma aposi for lie omoni aposi for kabom ena om kokoche ewura no Buokrom samo ka asa asem weye bia ena wedie enya ne nwonko Ghana ni o eye fulani ya wono ehwe na ntwie so wo Ghana ha na se fulani fo we ya wo mo sampota mo no ye se de omo ye ene se oba na nipa ugina nsuo ho se bia nsutene wo se bi kura no aka kira abochi o twawani a o se na ntwie be no nsuo so enti so ho na ntwie be no nsuo na nipa na so ho papa bi ye bi kokan na ntwie be no nsuo wo so won so ho ema ye boni tieko na asemu esie eni se sani pay wode maami bika okofriade we friade na manadru 3 point something se be ya ontua sa sika ni nti no
sabre ya ye ka se maame no wakuno na maame no a yakuno no ni mfonyini eda ye YouTube ene ye Facebook ne so kona ko hwebi ye ne ba ebo nkomo munya aso na muntie bi James awia me mo ha me so James ho te say okay awia ya da se James abusua no munku se wate Monku se na mo maami patience amo ede na to no ede na si ye me pacho fula ni bi e be kun maami ato akini nti ejina court ho ade mo ye di fula ni ne court o ma jeli na na madam bla me pacho se ka on jeli ni e na ye den okun maami asem ni nyina ni se me na me yare no asan ke kwa me yare na me ba maami ni papa o ton be sa me yare me be du ye no me be trem papa o me sugar o me papa so sugar na me so aye sa de me maami na o me nti me ko me maami da me ko adichie na me sa ba sugar and I you know, that me see me better me call back. That me no. My film mama do don't me come mama for him mama be ani. Na two foot will be wa. Na mama nti fu. Awu for no. Oni me nyi die ma akola. E wana me come mama. They do wana mama me for the da. Onu dey every day of me da me kunu. Every day me pa cho for store ware. Ama me ye ni mete o no obi awo be don anye ni panoa de nti for so ko ye ta ni panoa de na me do ma bra bon ti wanyi am si ma ya ho pre aware de mo are en jure nya bo tema mo are be de me veno be sa ti nya bo tema ne mbo are mo ti da de me kanu ye so na me o ma che e ja aware de ba o si ye de mo are mo eke o na fula ni bi go la ba o te ma be se me du ka do se me du ka be ko mu die me be tomu ani sa di mi god ante wo de se mai na o faka discount dem ami so wo di ni ka 3.8 ante mono die on fi ma o nyama no on fa ma o simple kame awon o ka ta se na me yemo ahye ni pa te ko mu di na die mfata o be ye sabiu da wo yere ti wonje na komodi kwa woman de ni bia sabiu wo bo jamai awon na meka ma wo de fa de ni ma no yo bo bia to ma no awon mi ma me nkasa to ko de obi san se de no boto o to de ni ko ti 1.8 na o de ma fly ni no awon na be ga ho ade achi e bo sabo ko ka no pa na meka ka ma me se me ko no si wo de ko du wa si yem Bra me do Accra around 12 o'clock that way. Now me fast VIP. I can't cry but do get push the car no about 11 o'clock. And I go the car not stay. Me go food driver no. Any driver no kasa I wanna me dem chance then me go me da. Car ni musa na about 3 o'clock 2 to 3 that way. Then every papa friend said da. Who are him? Let me see that me go. Let's see. Over me awu. Get a me mammy. You can't mammy or me will see there. Not that, but you're down. I mean, oh, I'm you. Or you got that, me here. Get a mammy as a mambo. Because if I need be, or if I need be the Bakuno. What them? I want to see what kind of let me fuck her back. Let me buy. Me buy, I told you, me see anything. Me in John for. Yakupo say the best young fast Damano. As get him the divine Yakupo. But when this a moon for the couple say jump me play. The Beduye the Omuka came say, me mammy or Colaba 4 and an anam the back out. Minyaba the edimate in the battery count. And say, oh, dang. And then we found the 5 rooms. For the back store.
nti aka forum se nti o che mani na emu nyina ni na ba ni nyina so mu dem nti apano se o dem ho sta na ho se ni na na chichiem o be kumi ya na o be kumi sra bo ni be na me die o de me sra o na ba nya ni o ko bopun gugugu o na me mami on three kasa du da kwa chichiem sana ni padon ba ho o fa he no fula ni no akuno atu dem mo that nyamin pebone me mami puno so bia ukomo aji so di ki sadi so fatin bia utinjida because adebi shafie this operation sada de na nsa utiagi I defer any around 2 o'clock 2:30 to 3 o'clock for them we any family nsa like we not done fine I don't know tell am bebe no I don't know kata ka Asem Beba Dabi anti continue there is an quantity muna sana ni baba yenso nipa no de o mu foso dan no na mu bi ni I don't know what them bo wasa pai ni team wo di sika na ta pai ni team de ka sa sia nipa no da hospital friend na kuma mi I said o mu bi sana o mu bi sa friend ni na de o ka say o di ma maker edun ti no bakunu second one no obi na ka say ni ma mi ka say say wa we appoint mi ma me na ka say o we appoint edun ti no koku mi ma ya session but me ya metinya ka ahata nyakopo so say we the guy Ghana ban any police for omu ta Asem bia kan we flying for omo be giga na abo so dem fata omu ye omu ni se omu woska omu boss no omu fe na dramani o woska se bibi sia onu na jire maji aji omu but we that me him but dem Canadian ne me nfre sa dia na Ghana aban atomwe enka na flying for to free after them all men kata me the law no be shame nsam me the law be shame nsam so me dem we mami onye boni bon did obi atem on kuni po onye obia enti James ye fulani no e kana ode wo maame na wo maame be gini sika nti na amana be kuno no odi ne kaso oda ne kabo so oni bi dade me gina ho me bo me pa me maame chew anu me maame afogati o si de o nya skaro famre no but boy me no musam ne say odi me maame kana obi mfo ka chen say me maame ka chen so ko wi aponche anu na gina so ku me maame o chen we ni family nsa de ka atom ne chen o se ofi ho na tani panana me kela ho na wo kire sa na enipa bi mienu ka de yekoto ne ho no anyanyam bi asa mienu na omu dwane ye no omu fa he omu ye da na omu tumi dwane omu ba no ede na kabu ente akwani tete mu no omu ye omu de mu dwane omu so kwa chepo omu ba dwane fi village no omu ni ho enti na sa mienu ne de no omu ni gina bonten wose da mienu na omu dwane ye no omu de no omu wo outside ana omu outside enti di owura mu no na yetumi kwakwache no aha mu na ka dem o ode de na twitwa awo maame saa no second pa bra so position me ni baby o me share pictures no mom na mo ko tamu hwe say o maame ada ye Ghana president ni maame no mo ye ni safo ni njeda pictures no manya bi ebi gu manim ha na me hwe nyina no me ho afom manu afo me ho afo e na mete ha wo maame awuwu ya papa na hefa pa na wo maame wote me maame ti ba sukuma se village mo fe na agwen ba sukuma se aha fulani for one te ma sukuma se wa bi awona na mo ti atamo eti on we kan ade na me ti report the we kan mo ku ni family fa
Hey, I want mafia bewa. This month na. Hey, and you say, Papa be Jamie, almost Papa be. Oh, Gambi, oh, Nanjaba, Unusho, and Papa Case, Nipa, I didn't Nanjaba Nusho Bacona, on a fly for my scapulo, at watching it. Ah, Nipa, sir, no, Nina, ye, mafia be, Kronema. I just tap on different. Kumasi area more. And you say, no, by now you're quite war, oh, mamma, them no. On only a dinner court to our walk out to them, say, and the dear in a court talker, court to say, oh, Yamisan country, get in here. Take me and drop when Yamin. Yes, Parker. Yaremandenana. What say? Sabi, Mammy on the four, but when or the four, or get to Nukuno. But you said the Amojan is there. They can't want some Mukuni Panani Pani, they catch and say, Mammy cat is of your point, and no more dead for no more general. They are getting the maintenance and trouble, and so, and I'm going to make getting there. What kind of pray? I still was at the end of December also, 15th. Almost 15th December. Now, say, dear, Okura Muna or non so, ye child no. Say, or non so in hospital bay. Wait, mammy. Dear, what's your drink? I would now your child a second. At the Doma hospital. At the Doma. Mafia, the Doma. Oh, James Munkusa, what? Munkusa. Way, aye, James. Your friend no Goa. James Mame Noa wafiri mu a 64-year-old woman onona eye ne babema ena yane no ebo sankomwe Mame Noa onona yadi na wuo no se ohye sene ade no etie no a adehye ehu sene yetwitwa mame no sani nipa bewuo ewo sekanya no a ena maame no ewu ya no na ya na mebusa se anyanyam bia Ghana ha anase ye wo nipa bi ewo wiase a omunsuro moja na se bia okura sekai okura tuo na odi ewu a onwene se enipa en wo di na wu ana ya na mebusa sa asem we ya na me sa busa me ankasa me ho se edien ne beba enipa ye mogya gina nimu betumi atwese kan na wo honam a ekuta no na nu abi na ekuta ni nua o na wode dwene sa be na onfa ho ya na mebusa anyanyam bia me sa busa me ho se omanyimu yani aye betna yani ankasa ye manyimu ama ahwo abefa ye enkwana eya na me ze busa me ho sase bui nene ejabe so obari a chame akra dem akra me da se wechi aye na tiefu nyina akra ensemi mapapapo ye miensa nia edi nkan eye se yetie maimu na yadane ahoho ni tosum yenu se ensembe sei esi na se yanti na wie ye papa na hyase de ye betio na wie ye no se yanti na wie ye papa nso a eno so ewo honomo na afei bone a ye ditua papa eka okay we ni ensem yi emiensa me de ejina so fire akura de di nkan no me sha ase afiri se Ghana nkoa na me de mahunu se ase ya yehumobro saa ama ahokwo no epa betwi fire so ade ba ko amahunu ha pa no onko wo ma bia so empo Cote d'Ivoire ne Burkina Faso ni ayimkura no a wo mo ye no mo bosse no Ghana ni wokọ ha uni tumi se ne wo mo maka no mba a wo tumi no woni sa tumi no
aha no mo de sane etie bia no de hia ne se ye de wakọ na enipa no a oye họhọ no akọ na ne nkrofo aba uhu ni ebeye aha nkwa na yemfe ba ye man mu ni emra no eduru hɔ a edi ne French democracy akọ against dia wote wo mayi mu wokɔ Burkina ha yi na wonya asɛm ne de wokɔ a esansa wonte wo mo kasa kora nti no ne edi nka kora wano asɛm kora ne emisa o Burkina ha yi Burkina ha yi ya wo mo kora de wo mo ye si ehia ye no wo mo bi ehia wo mo kyɛ ye efisɛ makɔ hɔ a wo didi wie a ha no mo a ye hwie wadidi ewie no ahoro nza gu aduane no ɛhɔ ye nya ne saa o wo didi wie ya wo de sɔre wan de aka no sɔre obi beba be fa ahwie gu tin tomatoes ayiri mu konko akɛsie no bi mu ɛsense wo mo kɔn saa nkwala ne kɔn o ba be hwie gu ɛno no ne abusie kodie sɛ de hanka bia o be hwie gu ade mu ama nkraman anaasɛ ayi no o mo do mo hwie gu sɛ wo twa aduane de si hɔ na sɔre sɛ kɔ ahoro nsa ba na obi ti hu di obi kura ba be hwie akɔ sei ɛnɛteɛ nanso wo kɔ na wo nya asɛm na sɛ wo nya ɛhɔ num ni onte wo mo kasa sani omo de be ye won aye sononko na yen hwe o man yimu yen hwe yen so ye Ghana ha yen kwa na humobro adware ye se ye de se wo Ghana ni ene hwahwo nya asem kura no a sani etie bia no ye di ne Frenchem enye Frenchem kura na wie ye no echia na echia ba wo so ye wo sika yen hwe san krofo yi a ye ka wo masemi fulani foi wo mo nsem e ba ye sole wo kononwo ne mantem mo ne na ayi esi ye agogo ne mantemo ni esisi ye wo mu nukum ba ko a wo mu ekum du wo no mu o be pim sabre wo mu da so ne nam wo mai mu e di sanse hunu nyina sa owure ye ne kasa yi wati na asema woka wo si ensuo ho yen ye di ho di ensuo enipa ni nantwie enum nsuo ko ka ya kun nantwie no benum nsuo nantwie no hu hia che enipa Ghana ma mu ya o esi ama wo ye kunkum ama ya te we nya asem foforo ye mu se ye ho se ye te se gosi sei endi ye nko na humobro adwa ye se ye de ye hu na hwehwo mobo saa na ye meye mobo hefa na bisi ye bible mu kura bia nti saa wo utu kwan bia okoye hwehwo wo kuro ni so owo ani akese ehunu kuro num okoya akoa okosom ye ne ye kan de meka ye kan nyina no aye te Ghana adwuma wo te Ghana obeye no ukọ Burkina ontimi kwa yesa adwuma no ukọ okosom Ghana form na ntie bebre kọ Burkina na praye pa ye tonwi praye ye de pray eno omkosoa wo okosoa praye no saga sa no mfre praye saga no wo pai be abrandi o se ye Ghana ha nko nje bentira wakoye hoho obi ma so ndi hoho ni nti no wo ya koa ye misa Ghana ha se ahohu aba ha nyina enkankan so mo ye kokọ kakra nkwa de na asai kra wo mo de tumi ni nyina kra ye wo mo de ye beja ni sesi ama kra no wo hu akyere ede be ntina wo se ba sa mo me yesu ye ni ye bre so abo ni yesu ye te ye mam ye tu kwan ye koye mo ba ye te yanso de a mo me yesu ye ni em na nte se fi se kama bia ni adin won krom nana on we wiase ye we ya na arehu o se enipa eyi obi papa na wode bone etuaneka ye hwe asemi a ye kan wo wakwam di wo hoho ni nyina echi kwam de o me hu mobo emfiri wo niema kodi na nya hoden na twesika be kume nana we na apie o we sei na apie bebre wo mo ye tu wo maduro wo mo ye ka wo ma no tumu wo mo ye de ko aduro so eku wo mo se be ya wo mo ntumi meka asem na medaika nko bebre wu ai sa niema we ndie o we de so atwese ka akoku na me yehunu se wakwa akoku no nti no edadwa na obi bedi obi anim de na kwa adwuma mu atete no se na kwada otete ne wi a ono be me abeyi pani ni pani na ode ne kwa adwuma mu na di ama wono aba betena konwa ne so ye nti bi da ne ehu bi da na ye koso oni obi bebua obi pa ama no adwuma onya adwuma ne wi a sa adwuma kro no ano wode aba besisi nia wode saa adwuma no ema no no ono na akosku adu wono na akosku adu akiri sense enti no oba beyi no afiri honom ne papaye na wo ye no na katua no eno no na onim se obi aye papa ama na wade agu so
papa obia ye papa saa o ye na akwada bi papa o ye obi papa o wonya baabi ntina onye ne ntina baabi a wote a oba ba gini kunu papa ba gini yire papa ye aye de boni etuaka sure na wiase so obi ye obone na so obi ye papa na so oba ye ne boni a wo de ayire ho na ye etina na we no ma we nyina ekoso ntina wo ye obi papa kra na ayam sa hwehwe o mi ko ye die na ebesie nipa ya menedua o manchine wa no be mia wo kon akun nipa te wo na so pa no wo san sumo wo wa ma ne ba bia tena wo sere so no na wo sumo se be ya wo be hwe wo oben wo ni obedi nkomo o papa ya wo ye ni nyina no o pe ba bia o mre ye wo na wa fa ho e de ayi wa firi ho no na wa fa de kum na se we nyina koso sei na se ba na se Ghana mra ese ja wo mo se ya beri wo mo eno mo kwetena ho nom se si ya maami ya ho kan na asemi ya wokoba opa yi sa bre se nipa no otifie odidi me da wo otifie didi me da wo bia cassette wo ho enipa no obo ne pa ne wo ho aposifo koye ba bia o kire ye nyina pepepe no e di adanse ye ba bi oni ehia se ye jai sa maami wei e ma no be ne nam ho se eniema bi se ekoso nana na se ya mpene poma sibre okay na ya mamra na anya adwuma wano na ye disika achi ene obenten ya so masia ko wurawura mu ena lawyer lawyers na me eduru ba bia ya na me di wo mo ya wo lawyers ni bi endi se wo ye ya twetwa no a wono akotwetwa obi adi na wusei ni e be fa o se lawyer wo se me ya lawyer ndi me ko twetwa age se nipa wei amana betena se abididi eno no ye didie endi amenka se asem bi mfa nkyerɛw lawyer bi ya owo ye ema ne babema ensu ko school be ye lawyer na ne babema no epie free mokola no oba ya eno aba ne papa FM Chambers enti case bi bai almost study ya no se ne first case ne ba ne nko ena akwala iko ye first call second call third call fine no akodi nkodim e di ama client no na we na akura ne ba fie e no se papa na say law ye kokɔto a ya praya ye tumi ye ne ntem sei wie e na ya wo papa nko ade wo ko case ho a e bia afeko efie mienu efie miensa ansa na waye case ne dia wie o se enu abi na me ya am de hwe o enti sa o de wo se wo mpeska na se ubewie ne ntam a wie ne ntam na abaji die obedie ebi na wo kan eye die wo bedie Dabi enti wo be ye Dabi fasima me ya na me lawyers na ye namfo ne o me papa ne wo mo wo mo twitwaje na nya niema bi sei no se ya mudi akiro wo bi obo pa se wakoyi obi papa no obo pa se ye nkoku no we wakum ame ya wie o hwe excuses bi a wo ma hwe wo se die di nkan no me de ne kanti na me kum no afi ba ko no obe dane na no se be ye ope bi e ho mbre asa afa wakwa ka jire obi se me wi aponche enti obi ko bo obi amane se wakwa wi aponche a ye koku no ye de se kan ko sini su koku no sansem we na lawyer ko gina mu se ukotwitwa age we sikenti a ade je se o pesika che nipa nkwa eduru ba bi a lawyers ne nsem bi okra ba na waka se da bi sansem we de me ni akire kura munya amane nko nya sa uko gina mu a o se emra ne kire se obi a wakum obi de e o se yare tumu no waji usika na akọ ba bi bibie no a ekire akra me da ase me nso me da ase na ewiase omanyi mu ade ba ko aya me metaka ene se bibia nkoka papa no kwasem ne se papa no enye grede moma ye hwade ibi Ghana ha yankwa ne omane a nya atwomfo edoso yes tie dia meka ni ye mem school timi ye omane a nya atwomfo ahye oman no emumma na muntie sa nipa no a wo begina simpie so aka kire o se wo de o ye de nye sabe na nkansasa okope ba sa de we na nkansasa wo ye wo no wo ye bisie kokoam enti wo ye ade ni sie kokoam na wo kogina public na waka condemn you obi de no unyenya atwom yawo yem papa nom asofo binom yawo yem papa nom imamfo binom
Yawo yam papa nom akonfo binom ewo yemman yi mu a wonom beka kire o se sebe onware wo ba no enni nkohia nkoda o bo adwaman ensosofo wo pon a ne yiri wo fie wone small girl na ne ka no wa painting tinted no wa chege na tenam ebi wo hokura akire ebi wo hokura girl ne daka ne to sebe ya wo bia hu no se papa sofo di binam no akɔhwɛ saa nipa kuro ya wɔso ɔyɛ sɔfo ɔyɛ imam ɔyɛ kɔmfo yi obegyina simpie so ade ɔbɛka ɛne sɛ adwama mɔnyɛ o wo saa nipa no yɛ deɛ woyɛ nyaatwom yɛ dɔɔso ɛwɔ yɛ man mu enti saa nyaatwom yɛ no awurawura baabi a all angles all sectors nyaatwom yɛ no awurawura baabi a when you go to a security yaho bambɔ sɛm mu yɛde nyaatwom yɛ nyaatwumye nti se security no a discojo enioma ejensamo e wo Ghana ha sa wokwa ye mra hye bedwamu a ye de nyaatwumye nipa ni nimde ye enso won konko kam ye nye da sa wokwa mampanyini natena ye de nyaatwumye nipa ni nim se sa de we pa ye de ho sika kɔ na enso kwabra ne te so nyaatwumwo Pesamin kuminya o eno na ye man ye de say no sa wokwa ye nananom nso a our chiefs opinion leaders ye stakeholders sa nya twumye bia tumi abo awram na muntie ade awrahunie na nka yenim se oman Ghana yi mu no se bibia yi ye nea enka ye nananom ena ye last resort ye de kokoto wonu anim ema ye nananom aboa nanso mu amutie mu ankasa monka mu anum asem se cases bainom ena ebia woni obi enya ya ekokoduru na na bi ho ya nana no jisika na wotena so yeni ha ena obi ne ne yire enya asem na asem wakọ akoto na na bi anim nana no hwi nipa ne yire no egbu asem ne gu ni kunu so no adi ne yire no sabsabe wadi no sabe wawe wabano ebu asem ne gu ne kuno so sabe siremfo de wawe ne yira asem bakire eto akokote ne hu se wo hene no wafa awura no enti ye nanano mu anka ye last resort sesemre gya yen eyi yema emra hye badwafo beyi yema ehemfo enanka ye bekọ won ho amanyofo yi yema wonu wedi yam yanim wo man mu wonu yi yam enka yen hemfo ne beko wo ho no sese sa hemfui bebre na enam nya twomye pesemi nkuminya nti no ye wonu benya ne yakase na naso mesi na eba no ne ka hwemumunu ntu na eba na nananko atim na ne kurom sebe toilet ejanan bia kura ni ho na sa wo hiri wei oni shame, he has no shame. Na minister bi aba ni kurom, president bi aba ni kurom, deputy minister bi aba ni kurom, DC bi aba ni kurom, no akwagina simpie so honorable DC ya paucha wara ya kurom ha ya ni agana bia enti ka kire mampanyini so omra metu bi maye. Shame on you ohene, shame when you because shakaya wudem ubedi hene na ada saka awe mu na unabi mu ekurom nsase wa twa mesi ye kura wa twato ekurom nsase wa twa mensuom kura wa twato Asem baba Dabi wo twaton na wudua ejanan bia wa de hia wudi won so ebekwa akoja wonai wo so no wasa atonkra de ama minister MC DC so won ko kanche mampanyini won krai so o metu ejanan bia shame Sampanyinfo weinom ena fulanifo a wo man mu no ba bia me free bani o wonom hyehyehye wodum wachi. Take agogo for instance, monfa agogo Ghana ha empanyinfo titre a yefra wonom amodi uba wandi anya ye. Let me stand mama mi nyina ho sampanyinfo wei uba wandi anya ye
ɛyɛ saa mpanyinfoɔ wei na hyehyɛ saa fulanifoɔ wei no mu ase ɛwɔ Ghana ha na wɔn di saa nkwasi asɛm wei saa mpanyinfoɔ wei nom ɛhemfo ka ho amanyɔfoɔ ka ho titire a wɔn wɔ bia wɔ man mu no wɔn ka ho enti sɛ wo ne saa nipa wei akwadaa akɔnya asɛm a wɔ asɛm sa wo kuani woni kuro hene na akɔnya asɛm wasɛm sa you have no case funny clip bi am sure say if you don't have evidence you don't have a case nipa na wɔn ne wɔ case no wɔ kuno ɔbɔne tuo ɔhene bi hyɛ akyire yɛde na kwara na wɔha na ntue so no meka sɛ nana politician police panyini soja panyini ni sika wɔ kura nti wakɔhunu police panyini a case na kɔdi ne sɛ ne abie so akyerɛ no bam je case close obekwa court docket ya yɛde kɔ charge yɛ sasanki yɛde kɔ charge nipa no na dane ɛyɛ judges no ma yɛ blame wɔ mu bebre o ɛtɔ de bia ma yɛ blame wɔ no bebre ma yɛ blame wɔ no bebre enti sɛ yɛ bɛdane nkoa ɛwɔ yɛ ne ankasa yɛ ma mu a efiri saa ensa no sɛ yɛ nya papa no sɛ Ghana ha yɛ wɔ ensa no sɛ saa ensa no order from above enya bam ɛno ano no case die fulani ni ntumi mfiri ni kurom ɛma ɔman yi mu na wɔmɛdi nkwasi asɛm wabra oni gyitafo ha na ka kyerɛ o enye yie da nso wɔ kasa no wɔkyerɛ sɛ papa bi wɔ hɔ a saa papa no ɔwɔ sika paa enti edi nkansi ya ɔkɔka nantwie banum nsuo ya wɔkɔbɔ oduo ya de sika fam ekoyi ni pie sabe yɛne a yɛni bie asɛm ya ɛtɔ de bi ana me yam hyehyɛ me ɛtɔ de bi ana me su me se yɛne a yɛni bie adɔfoɔ yasɛm ya oni bi asɛm ya oni bi asɛm ya enipa no a woni n'anya asɛm no wɔ sika wa wo hwɛ de wɔde yɛ wi a time adeɛ na nipa ne yɛ na time paa o nanso enam ne sika nti enyanya atwomyɛ enye pesami nkuminya wo person ni sɛ ka anya pesami nkuminya sika wo benya no wabusua die enka wo nya pesami nkuminya commander enka be bie dollars so kyerɛ wo no sɛ gina sesa no korɛ no enka abɛgye ka wo nya sa pesami nkuminya we awurawura koduru Ghana yɛ nwuma hodoɔ nyina mu ɛma private institutions nyina kɔwurawuram panyini na wo adwuma mu hɔ no onim sɛ wono ne panyini enti wantena hɔ ma wo dwuma yɛni no umesa ne ho da yes I'm telling you ono panyini no ebia ne kaya wo yusuo ebia eye korora hwan yi bi na wo adwuma yɛni akɔtɔ Land Cruiser obɛhyɛ da mo hwehwɛ ne mu akwa we mu nyina din free ha o ba be ya wo ho a boy best ne panyini no enti Ghana ha no kwasɛm ne sɛ odwuma yɛni bia wafa adwuma bia mpɛsɛ na adwuma yɛni ebe sign wo no panyini ne ho ada ya dwombone ebia wo kakra wutietua de ma no no watietua de ayɛ saa de no nanso na yɛ panyini ne ya asɛmba badabi ya bere ne nyina ani o pɛsɛmi nkuminya nya twom hypocrisy adokoro yɛn enti saa nkɔfo wei bɛba Ghana na wɔn abenya tumi no amu gyina so ɔba Ghana harmo a Nigeria fo gua bebre ahyawofo mai bebre yɛ Nigeria fo onam Kumasi adumu a Kumasi asafo brade tam so ha kogro from kwa adwoso ebi guo onam wo no ɔyɛ oga make you come make I give you fresh wine fresh style different style no him ne pa okɔhwe oba ne to tra bi tesamensam tia na hwe ni sisi bi a wodi gina ho me chew to ho me pia wa ma pia to come and let me give you fresh style fresh ni amasa ni pa we kan ni at Ghana hair cafe emra ni chi ashawo who told you but emra no wonu mu ekuta wonu mu anso no aware sa ashawo no ebi kwaso adum ensu ase ahemmobo ano pe ashawo ne bi kwaso ho emra eti ya hunu konkwa asafo ba bi akoto wo kadani efa empumam
Daniel to aso miensa ne atoni pa atwa fam amana behwe fam bra no a peche enso emra no yesi echi asawo tafo asawo fo ngu ho enti senye ensa bia emu odu ene baake sa asawo fo wi ya enko mbetumi atena na say yakwache wonum sesie ya wagana fo nipa tintina nwamo a wonum na didi free sabe ema no wonum ma ni mu no motu om Land Cruiser no akogina papa nipa smesi me na me ya ono abo de ende me na me ya na de ende yemi kwala bia ba ha mo me hwe ho asamonka sunsuran enkosi hwe enti sa nipa we opia ba abonten no adwen be no de ba so what yes enti sa ahoho no eba ye man mu a omu benya ensa bi se ye benya papa no ensa bi ba beta wo no mu achi enti wo di nkwase asem oku ga na ni a onwene ho because owo ensa no asem baba dabi China fo gugrom ha di nkwase asem eye ensa no owo ensa bi edi na chi unza mekan uyu radio na free ho udi ho for yeah I was like vam kwase asem no nze nyen kwase asem na enu na udidi ho ya mo bo omayimu no ya mo bo omayimu ya mo bo nanka kuro hiri unkotwa nsuom na wonfa ma China ni e ma China ni ne nkofa anwonafo emfa megu nsuo ni mu say your money to ohini bia to fo go okrom no uye shame mama shame no shame ohini bia to ewo okrom no uye shame ohini shame wonya hene pa because asante man yaje ya mamre asante your man asante your man asante one Ghana flag agrango meboa ya flag ya Ghana flag your flag asante man one flag Ghana ha asante ya your man enti say you said the hene na wo bia wo no ya China ni firi ni kurom aba na asante amamra ni amane ya jinsuo abosom ya jirisa abosom ro won mo tena ya nsu ni nsuo ni mu ensuo se boni besi kurom a wonom na behwe aboa ama sa abone ne ma na wo hene wakwa akotwa sa bia ndia madototofo a unye shame onya hene pa wo ya hene bone wonwene wade hye ho wakotwa enti sa China fo wei wonom oba ye wo politicians wote ho ana wo kwaye ya di mfidie ba muntu na besi dwindwan ade ya na yi krata we free the state assembly municipal assembly ya say yemfa mese kwaye we ensa no enti ahoho ba oman mu eba benya ensa ema sansa no eboa wono mo no dinsam fo ebi na asia fulani fo edi sansam fo yi na nko mo nsensam ikura de na nsen ken kokoto kakra e na asama na hom ne so no fulani fo di nkwase asem one hwan koka eye ensa no sansa no ne pesa minkuminya ene ni nya twumunti okoka onya asem ne pesa minkuminya ene ni nya twumunti adwon bone wo Ghana ni trim Ghana ni adwon bone nyina ne se eka wo nonko da bia na nko nonko ane ye boss asem ye buko to do oba boss oba Ghana ni bia mpese ni nua be ye boss bi da eka wo nonko no ononko ane boss enti ba bia wo no ensesu obi duru hobi ba bia wo no ensesu obi duru hobi afese haya na anu asem bia ba ye nim dan opanyini bi ne nkware e wadwumam adwuma wura ehunu se enipa ya ye kwa akofa na bai adwuma wo be ye no den na adwuma no ebebu adwuma na ma adwuma na koso ama sika ba adwuma ni mu enti akatua ye den ma no manager kro wo adwuma mu ho no akatua ne sosene ne de manager ko hunya o se ade enti no no ye manager na wono a wo ba be ye adwuma na akatua be so asene no enti ane etizade a won pene so emani pane ma ndipa na adwuma na wo be ye ne nso no eno na ebebu ama sika ni bia ba me enya bi de atua wo manager reka enipa adwene no enye enti sesei ama papa ye asa
wo ya papa no wadwene home you know atiefo mama mini menkomo na enkomo a me bedie me ne givers for na ebedi sankomo yi wonom ye givers heba anadwa aba abedu bewura somwe abusuafo tiefo ne adofo nyina yede nchia efi givers heba center so ye ema obi bia otie nyankopon adom yede awurade ase apem bebre nipa bebre na etitigu samene omienu yakate asefo ne ho a ne de se eya adom bi keke ene awurade ede adom ye yade ne de abawo ekosoa wo ho ana etoda bi na obi gi ne ho akini se yade atwamu a na eya na eye menwanwa kakra sanse da bia obi timetina baabi wo se dise mehunu se yade oh maame yede egusua ebo yade ne ho aduro na yebe kosoa tre kwane a yebe fa so protect ye ho eno nti na givers for yatoa mo bra yesu ade na yetie bi nso ewo yasomi givers hand sanitizer no ewo daso ewo dwaso amenka ne sa ebusuafo mbenimfo si trente ya inya echehye eche wo beda no we da hye bra wuti wo wontimi fa chenkoshe kotodwe eno nti no coronavirus no mbenimfo nya mmeka na bonti sese de ye ho atoyen enti enya sanitizer ni yuso ne de ye bekosoa yuso ni ye bekosoa so produce e de abedwaso eno nti se ne wutie me awie na wo dwaso a hand sanitizer no de adoso bebre di adanse efa givers ene de aka no ho na ebia na wunya givers hand sanitizer ni bi edaso e wo dwaso wunya de wani ekire KNG hereby omrom Abidjan house a afi Freddy Mensa so ye nso so a baabi bebre e na wokọ kwa akope hand sanitizer ahodo a bisa givers de nso eka ho eno nso edaso e wo dwaso ubenya bi wo honom ato akoyisu sawode kwa akoche say schools na bie so wa yam hihie de a to bi me schools no wate to bi na fako ye donation fako che obitimi toto fini biscuit ahodo de kwa school fo se omunni na omunyayi na is givers hand sanitizer de te CM prem de asemba be de ko school na headmistress or master biano ebehu wa dream pa wo edit wo memu eno ntino sorry ahodo a ye bie no ye isu givers hand sanitizer edi apepa yensa edi ahohoro yensa kama ama niema nyina akofoto oten edi amaye eno ntino se ye wo se ufie ni bi anya yare bi eye wo se wadamfo bi anya bi ena wakwa akohu se wawu ni amfa no kura mefie aya na areho meso give us hand sanitizer no eno na eba bebo aye amaye ni coronavirus no ntem aware anase ntem atwen benifo den so eba ye se odi card soap any insurance and running water as if a baby say ufie pipe ni ho na woni ayi Veronica bucket bia eno ansa ukodu fia wo de liquid soap na gu nsa so na wa mo obi hwie nsuo hohoro nsa fefefe uwia wa pepa uwia wo de give us hand sanitizer no chese eya adom ebia so odin na nso nyame adaworoma ono na kitakita yen entwen nya yare ya nsa wo na de asam nam mesrew give us hand sanitizer no ewodwa so bebre to bi de che wanadofo ai enu ntini mani abre pa say yade no said ye sekika kono ano odin but modern akwaji give us hand sanitizer ni bi store biem omo tonton ne ma no bebre tonton bi bebre udu ufrim romu honom no ba manfo na jeja kwa no so ne de bebre etonton give us hand sanitizer eboa yen ema sebe yen so no ye gi yen kwa esi ho yese muwa ni nyina dane wo mo ho aboa aba ba ye ya enkasa mintimi nane dane bi na wo mo dane wi o mo ba behwo eno nti bra wo fiefuo nyina to hand sanitizer wo de wo se wo nto no wo mbe kwa akofa frabo nti wo mo de wo mo ba wo mo do mo saso gate no ma wie no ma kwaso mo dem de hand sanitizer na yo na wo nso wakwa akote de akodi ubanku ene ufufuo na wabeda ho no wanya bi na ewu na abefa wo ko bra time no nso ye wa mamodin enko frefre wo ne ma give us hand sanitizer no ebeboa ama niema nyina akoso toten de ama so wo gusu esu hand sanitizer and give us hand sanitizer bia ye na bo modern so mo wapom den so enyina na so no de ebeboa wo ye give us herbal mixture a drain so ebe boost immune system no so ama eniema akoye da bia ho den fifire te wo kɔ na wo ba wo ya active a eno so no etimi eboa wo eno ntino ya na eto de bia aya na eye menwanwa na ni 3 days ekopie mu ewoji bebre wura fi wo mo se yade ahodo wo ho bebre wura fi
wa mo se de nipa kaya ne coronavirus de nipa kaya ne coronavirus na so malaria ne typhoid kum nipa aya na reho enu ntino give us herbal mixture so eda so ewo dwa so a etu malaria etu typhoid etu jaundice ene ya keke ka ho no bunu yade ahodo a eno so ewo dwa so anase ewre ni pedue se nsu ototop pure water rubber si yatoto agu gatam sei black yatoto agu gatam sei ewura hodo agu gatam ye fie ye da ye na ye dwa so ye da ye na ye maame no mutidwo maame yi mesrawo e ma na nya wakwadro se wokọ ye wanya 20 cedis a fe bi koto give us herbal mixture ebetimi agina ho bosome e de amaw ebebo apomuden ho ban e de amaw entwe ma yade no e ma nsa nipa so odene give us herbal mixture baby a wo be fa bia no wo benya adure bi ato wo pedudu atu ana wo de wani apiem e wo mrom Abidjan house emrom Abidjan house unya koduru wono ma KG heba ehwo de ye de adure no bebre akwa akogu numbi na entimi emwa sebeye na enkoba se makoda mintimi enna mintimi enidi mintimi ennom yade no ena bekwa kofa sa wo malaria ekum ntem papa na so se ye adwin nyina afri so enu nti se ne wa started do say award we be no complain kura say award me asemiti ya me ya wanya coronavirus but e bi so kura na malaria enu nti se wonya nko hospital emu obi a mo hu say yakasa wo ho ayehye award uti ya coronavirus o ma ye ni etie ya na award ye na ye fe enu nti no bomode se wonya wo symptoms na tumirika na go hospital unya kodru hospital na eja yedo for machine mfidie mu na doctor ye wadom ka kire se ma me ye malaria dia eduro ne ye ba akopɛ ka kire se wo kofie aba sanse wunum eduro ba akopa ebeboa etu etridi yade na se ede amawo enoa ne give us herbal mixture ya make entontom eda box no eho ya ye first in the nenshe box na wo bottle no mu san se de ya di jacket na hye ho amana ya kono fe give us there ya si ene ma nyina ya penetration crochet fe hygienic way ni aye ni ya de aba adwa so eno ntino se hu wo so ensu abegina wo hwinim wo sutra sekura enye ye samre awie ebo kakra e wo mu se baby a weda no baby e wo no emu onunu de nanso wo da ho enfifre pa fie efiu efifrat wo mpa no so wo ho anye 10 minutes na wo sandem mi ana me sisi ameko pa de akora huhu me ho no sisi me sai pa de akata me ho a me so give us seba mixture no bomode na akogye bi enom aduane ka wano na ofe obofono uti aduane nka na ope baabi afa obi wo hono ma bibia bon no onyem enso bibia e bon no kɔ na kwaji give us seba mixture me pa cha wutie me na wonyem a enom give us seba mixture dreibi enom give us co capsules enom give us p capsules nso bi obi wo hono ma wotie me se ade me kan ofem nanso nyinsen wo ho nanso ma akwada nufo me so ma akwada nufo no konkoduru baabi anasa kɔna kɔhu doctor na oma waduro na nya san pa dia wontimi enum bi ena wonyanya 18 years above so a wontimi num givers eduro bia bi bomoden na hye no nso efa mame ehu hia me ye sa wonyam a wontimi enum givers eba mixture ukọ hospital doctor no mum ebeboa wo ama waduro a ebeboa ma etridi yade na na obu afuno wo ana wo a woso ana ehuhure de wo mfifre sit wo no wonante kakra bia na wabre me so givers eba mixture kọ na kwaji bi enom na apomden no ensisi su ye mfama se si ade obi aye wado ye sori anopa ye kɔ na wankɔ bi ne ba good evening ye ba ne ebu ani se wankɔ ba bia bibia ira ne ye show enye wa apomden no ensisi so me so give us herbal mixture ebeboa wiye pa amanema akoye ede amount be man so a wo so kwa adwuma ba na wabeda se tim dada udidi wiye ya na wada tim enkoye emfa ma give us p capsules beboa amwetimi agina wona so amanema nyina timi akoye ede amount bo made na agina wona so na be ma de anyonyama koto enye tayo enye singlet na wo hye no obia wode ene fe nenso ne fe ni nyina chi no ujie na wantimi anyina wona so ewo mpa so a eya asem kese pa ye nka ne kese se de mema no matuo mo fo ma sachra ente se obi agina na so data bagina hoi ye keka enya asem kotoa se no oba na search na girl no anu mi ni onim se mi ne girl di nkomo ni di nkomo na je se me ye interview eniema koyie ma binum ente se eniema nkoyie ma wa omode na kwaji give us p capsules edro na ohu entom
Missy give us hand sanitizer no edaso e wodwa so coronavirus then call but modern na used to be afi give us eba make sure no ebeboa wo ama immune system no akosora ma yade no mpo no ebeye den se wo sabetimi akabie na afi obema yesam kofom a give us pay castles ebeboa wo but modern afo ni so KNG heba ye wumrom Abidjan house ebi nso wo atonsu Monaco junction wo do ani chere dani heba Freddy Mess Misty heba baby bia ye to ya de give us a draw enye na so bia be won bowra ho na kwaje wo de na asumdwemra ye number no 0543 222 470 0543 222 470 mo yedamase yense da wase asemono enono atiefo wei eye givers herbal onomo ne pa wode aba ena na adwoa ede honson sem aba na ode aba besom no aha ye otek 102.9 FM eya no aka ya hyenenso said Dawood Scientific Herbal Hospital enso eye asuyeye onomo ta yachi ewe yenduma yedie mu wonomo nsaso ena Dawood 360 capsules ene Dawood ointment enamo aba enuemienu na ntibom se woyi obi a ohonamu tutu wapone waposo baabi aya wo ya usisi woje wo ho a enje medofo sisi yade akura de etumi ma aye mre se wo eba na bema ewo mpam se wunya Dawood 360 capsules na se ono nomo a ebeboa wo num nyina no na Dawood ointment ne nso no odi twi fatwi na nom na gina so baabi eton no Ghana ha bia awuram ko bonu ni din na pebi tonom frɛ doctor no ewo 0244 886437 oba otaka femfia ha hwehwɛ asɛm bɛba da before kra no a ubenya bi afei time herbal mixture eno no eye atridi yade aduro eto de bi a atridi yade nipa hotumi ye mobbo enam atridi yade nti sabre obi odadem ahopopo na atiesi ne so sabre nipa no wontumi ne di frise nanum nyina to sabre nipa no aye boho wanane aye senkuto kope time herbal mixture wate wode nonom na wonom a ebeboa ebeyi atridi yade no afiri ho na wade wo ho aduro no eye pa wo ba KNG Herbal Center ye womrom Abidjan house ho atonso na akogya nshi KNG yenso ye waso ye ba ko ho ba bi eton no Ghana ha bia wuramu a kasa wo pe time eye TIME 0244 417 669 eye your number Naskaba Clinic nso your ultra modern herbal clinic na yen ahenema kokoben ene ye wo yani wholesale ena edi animhwe sabre ya ye ka sei obi su obi nwinwi obi ha hai adene a ni nompem oje ne ho anye atwi ne wim obi stroke yade ebubu na guo enti da bi oso de asua na wo suo obi wo peba wa pa nso onya fabra bedan Nask Herbal Clinic yade bia abekọ abu wo so a wo ko enko no odi bedru yasue ya yade mfidie ye hwehwemu yade aduru beka ho fra yen wo 0244 120 269 na yene won kasa Agbeve Herbal Hospital yenso yade mona soap ni krimu aba wa ensansan ne nkabone wo no de ewohianie atridi yade fitayi di etete wa pa Agbeve fever nanonom Agbeve tonic ne boa ma umoja enwe da na wo ho ayefe eni subrie na ye umoja na so ate no ni nyina ebe yi afiri ho honam eye omremre no ni nyina abekọ kopa Agbeve tonic nanom oba bi yo ya amemfa Agbeve bam ni bi nsrasrawo ena Agbeve Herbal Hospital ankasa nso ho na no de se yade bi di wunya ba bi ese so obanie ye wo adakoja ache faka ye kwadwo so si wo kwamu station ni nhwe animu pepepe eye Agbeve Herbal Hospital 0246 59 5256 yenro ni de ba bi etu onu bia okwa obenya bi atadwisam coffee organic tiger nut powder eye 100% organic we obi asichire yade ani mojabro so wo so a kope bi nadi eye aduane wudi a ema we immune system ni boost kama vitamins ni ade ahye ne maton chom enti ema ho ye den
wa won kwamwa ne kutia yade beba oni peduam wo yi obi a wo so pese osote kudi atadwesam ne bi sabe wa wo unya nufusuo ma akwada no di atadwesam ne bi enufo ne be hyehya ye maton dwom oba utek fia ha obi nya bi okọ Coffee House e wo Breman ose Kojo Street UGC kwan so a ebi wo ho frɛ yɛn wɔ 0247 995 160 and 0247 518 123 Abusua panyini bi na tena ase na ye frɛ no opanyini hwe mfa me ho agrambo what papa ni di abusua panyini no hwe mfa ne ho ye frɛ no opanyini hwe mfa me ho hwe mfa me ho na maami bi wɔ abusua ni mu ye frɛ no ama okɔ bawui abusua panyini sɛ ye mfa me nyame akwasu ya so bawui abusua panyini sɛ ye mfa me nyame e mompa ye kwadwo tutu ne baba ko pɛ ena wɔ abusua ni mu wɔno nso wui ena kwadwo otuko abusua panyini wɔ kɔka kyerɛ sɛ abusua ei ama okɔ ne bawu akwasu ya so ne bawu me kwadwo otu me nso me bawu atoso myensa abusua no eni pe ewuwom yenkɔ hwehwem ɔse enye hwe yemfa me nyame anche ena abusua panyin ɔno nso ba tem afi abusua panyin frɛ abusua na ɔse de aduro ne de mom yenkɔ hwehwem sana ɔman Ghana ya yetimwe sana tie kumasi ha ya yetie ubetumi aka nipa dodo a yekum wo mo o de fa santas ye pre nko a doso o de fa apre keke jata mensa ne biem o de fa apre keke nanu ya enchaye wo mu ku obi wa apre wo mu ku obi o e wa apre abusua panyini ba wu ye de yese yenko hwehwem saa na o manya ayetimwe etie obanyansafo yebube yanka wasam Antonio Pon wo yan YouTube ne so o se akra ya Krobea Asante de nsisi monkoka mika no etire nso nyimu mienu ko num ho no ka kire na nampofo na wo redi mayen akra hwehwema me wate mika etire nso enyimu mienu o se ye very powerful hwehwe ho mame na menhwe de wo ho Benjamin Swaga wo se akra preach on Yankopon shira pa wate sa message we ya wodi abai eye Yankopon pa na de asoma se fabre Ghana leaders you talk without fear Yankopon ka ho yeda se Richard Jobin was oh Ghana why Amina Ibrahim was nana wicked things no eno ana ekoso ye mayimu Nabi Mark Capricorn afuakon was Krobea enti ye leaders no onmo fa ye ho ana nya atwomo ye no amasese ye wiase mu no ayesum abato a yeto we ye mamu no enye presidential de anu na ehu de ehu de magana yaba yeto e wo mamu ye hu eye parliamentary de no sema mpanyini de ande wono the whole country ena eye ne the friends the constituency Metro Beba constituency a eye MP mo hwe de nansan na ekoso obekwai asante bekwai ha mo hwe de na ekoso but ye metro fo no wo mo nso na sebe enipa bi wodwire won ho a wu na dwene e da won trim papa ne ko pesika kakra bi a wode ma akwa no wabo kotwedua akwa we fa ko denchi no atwi hey mo so no kakakai how o ahwe mo aje say 5 million or the 5 million akodenchi obi so what you say that is the country we live in mawura akwaba yeja papa mon famo nsa enso ade ne soro mame na mi hu Aya 102.9 FM ompom te sai pa so nyame adome anya tena ba bi obo ade te no adiefo ade bi koso oma yankɔhwɛ emfiri ho na yehu wudi de sai wura de ba cho me di tiwa ade tiwa de ba cho koso akoso tiwa hene na afiri ba hande
be pacho me nkasa meten kran na bibinti na nema be pie kumase ha oten kran be pacho an bibinti na amua be pie kumase be pacho an oten kran wo firi kran nso ana be pacho da me Asante ni ba adwumenti na makupie nkran oh okay edi asam ne edi wa be pie yenim ayi yo pacho me da sin be bri ene wie so me chetie fo nyina me pacho masem nyina ne se me Asante ni ba me papa esida wo kumase tafo adompom na me papa be wuye na me papa ni wu achi no abusua do di me papa de no kwan wo de me fa so no enya me de o papa wo de say me papa ne de ejaten me pa twan oten me pa twan okay to aso me papa ni be wuye no abusua ma ye say de ese se ye nyina me ne abusua ye ne abusua nyina ye nuanum nyina ye say papa kama me papa wu achi osi dan enampon adua 24 aduonu nine na aduonu nine na osi ye no do di mi papa de ne kwa wo de me fa so no me ntiase asechire ne se edan no omo che ema me papa ne ma no ema mi enu mo ma edampon baako ema ye tusu nsa eda ase mo ye dai ye tusu nsa eda ase ye de ma mo no mo tu nsa gu so eda ase abra abusua panyin ne abusuafo nyina wo ho na me papa ti ase na okoko fuo na kokko na wo entom me nko ami nipa me kwasra me papa na me nim ntom ho bebe na japade no wo no na me se me nim rade enti man to sokra anko se me kwaje japade bia me che wo mo na me papa fie na wesi waterfall dompom no so asase kese eda asase fie nanim ni nyina no omo afa abusuafo no kwan ya mo de me fa so na ya mebre say asutumi se me papa no abramu no wan fami anko school ankasa ena de tosu mi de so wan fami anto adwumam na me de na me nim se me papa no enti bra wo wuye no de se emaye bia no emaye esie papa ne fefefe ne dampo baako amode maye no ye ni so na esuade enso ye ne saa ne pese ye ne ye papa abusuafo be pede bibia enti eba se me mente ha nipa na papa de dan ma no abra no wote ase no onipa na ka se na advance ne nson ye enti edan no on free mu Jesus kana sansa enti minya abotre e ma ne sika ne sign enti bra ne sika ne sign ne kese edan no sili ni nyina sei enua ni so nyina sei nso atogu so enti mi ankasa me ko hwehwe besia e ma me ne ko siesie edan na bra papa busuafo no mu ni fie ho wa na do sika be pa twan eko siesie dan wo dan me dan no eko siesie dan fine e na me dan ma rent da me de dan ma rent na busuafo no da party ase na busuafo bia ni fie ho ti bra wo wu ye no so na busuafo bia ni fie ho enti mi ko to mi dan na me de ma rent de na ma rent no akwa na tenem ama ni sika san abra ni sika san na mka chense papa be pa cha wo sika san o ti da bi ni sika san so and there's agreement paper no wo ho enti bo modi an hwe agreement paper no so ti wo se ne dia ayira enti me dia na kita me no na me de kire no no so e no kura ni sika san na me ni sika san dia eni e dan na me hia o me baba akwanya school e wo kumase ha ke baby a university ni wo no enti me ba ne baba be ko school enti dan na me hia o they say is can we hear me pa enti me ti me nyesi gan so ko hide dan foforo ti ba me wo dan ne de meji dan na ma me ba no no so yo no papa na nka ho hwe me friend phone so a won fa na me ka che ne se anya hwe me sane ne ma se ka che ne se eda said the years I watch them for 1 year ni nyina me di ni nyina che no because of say me pay dan nti ama me ba ko school no Asante na mu afeko Asante mu afe ba wa nye ne hwe ya ma nye ne hwe e wo nyankopon kese ya yesum ni nanim se ma nye ne 1 city kra kumase dan me de che no ana o kan se me de acha ne kra na gise me ma ne mre no de hwehwe dan ni bi na kumase dan na ho hwehwe eden na me so enya hwe me matena krofo fie mu wan kran ya nti minim se de abrabo sitie nti me de me ha no nti won de onya abotre no pedan ni bi moso me miensa me di ni nyina ma ne so ofa pedan ni bi e kwa nan ni mu no me fra brant ya onfa me fra na onfa na mani ba na me de ayo ya wa baji me dan na me ni wudi kita ho na me fra ba wonfa
na asem ni nyane se tamwa akwa ne ti dem bo na me maame okunafo no so ozo ti fie ho enti me de encourage ane se sakwa na ekwa onfa me safo ano e ma me maame kunani no na wo de ma na me sabeka me maame ne se won fa safo ana ma na kwa na tu e de safo ano ko no to di safo ano ko sen enti tamwa kwa ne di safo ano ko be 4 days no ana me papa di adidi no aba bebu me dan nani e de ono ne safo afoforo ato he would di wo papa di me papa adie no se akwa ne se me se me ton dan na ma no na se me ton dan na ma ne sen me ton dan ma no ba ka che ne se me ba anya admission we Kumase enti me hia dan no eni ti kwa na me di 1 year sika a wotra mu nyina me di a che no na ade enti na wo firi machi eye sa eni enti na da me friend na on fai di wo kika kire me papa abusuafo enti na me friend na on fai na osan na sa na ekoso wo fia na de wo fia na me se nya hwe na me ya adoma me ba enti me ba Kumase ha me ba kura me ya ko 2 weeks e wa ha ma be di because of Asem we ya ho enti me ba me auntie no wo me so wa no me papa wo fa ase no o hye ho me papa na nkasa wo boy na wo di me papa de no so ono so wo ho me ko boy ne pono sa wo mo fi me se de mi hu da no so sinke atu da mo hu se lock ne da outside no de nipa ne wo inside ya lock wo inside enti se nipa ne wo ho me bo punu wo fi me na me call me auntie no ho me so wa no na me ga so wa na what say me kochia no me kochia na wo fi me afa de me jeje ho sa na me ka so wa me ba mu nchen yo ai wo ba me nchen o papa no woni ho na me so na so mama konya ma me ntena so na o mi sa me kwan so o sa wa papa ntina aba ya o papa no woni ho na me so yo mate na papa no woni ho dia na fa na number na ma me na me kra makobo ne punum sa me ho se nipa hyede mo ho enso onye so me so aka kire me se onim ne ba ne number na me say so wa onim ba number o sa onim ne ba ne number na me say nya hwe na kwara na etwam ne na wotwe so bi to wo Kumase ya pa na me aka se Kumase so man tena ha ti minim ha enti me du na me say me ko hwe obi wo ebu akwa na makwa da ne nchen enti me du tafo na nsuo na muna na me say nya hwe me ko ade asan ko ba na wo kro me say minim ba bi ameda na me see mu nsuo ne bro mo say fa ka ko see so for like friend was saying a Johnson na odu Johnson a obenya bi akọ ebu akwa me do hono so kro no so e fan say Johnson was na me nya bi ese fa bi ko se abrepo me do abrepo so na me nya bi ese fa bi ko se so for la no kwasa na me ni abre sa me ankasa do papa dan a modi a cha me amatusu nsa na nipa hye ho na me se wa wo ho na me fi akwanso ma ba na me nya ba bi na me se wa ka kire me se je me papa wo ho ansa na wode safo na ma me ne kese ne ya homete pa na se wan kasa so kan me ba ye ne ka wodomu ne ani die mu a na ya wo ba ne me pa dia ese ka ma ba bi da me so ya muwa me na me tinchini sa ta ma me ko hu ho na me ko da ne nchen na ba na di 11 o'clock tina ya ani bre pa ti ade a chinya na me frɛ busuya panyin bo na ma ne ese abusuya panyin me pa cha ode akoso ni oso nya botre na me ne be kasa one ne kasa ya o ka kire abusuya panyin se edan no onfa ma me ne o chena so ka ho na me aye aha na sinaye oni abusuya panyin kasa ye no abusuya panyin frɛ o papa di adini no me pa twan na abusuya panyin to nkrama wo se o papa di adini no o yo papa sesei no esesei wo se edan no me papa no abusuya panyin no frɛ no ka che ne se edan no ya che dobia woni die nti e na die adini ne kan e die adini ne se onfa dan na mame onfa safo na mame na me koda dan ni me say o bo abusuya panyin amane me pa twan na abusuya panyin frɛ di adini no e die na di adini ne ka kire abusuya panyin ne so on kan kire o ka kire ne se on kan kire me so onfa safo dan na mame ne onfa mame kina adentia o so onfa mame na boy na ye me tenant na obetina dan ni mu aka kire ne se me se me ton dan na ma no na se wo ton a onu di adini ne fa ne ho mi pa cho ni de minim na mi kra ne besenka me papa ne mpom frɛ me phone so no bi san se tiwa de matini ya no kre wa mfrɛ me enti abusuya panyin ka kire ne se na wa frɛ wo ba na bisa no o se de bi wo mfrɛ no na me so me ba no so papa na me papa na odi papa de no on to kra ba bisa me kwan so ma ya nhwade bi eye o se wa ba ene di wo papa de me pa twan e so papa wo fa ase me pa twan ene di na de me papa ne nana o papa nana ne nana me papa wo fa ase ne yo ba
enti oba ne ba bema oni nim yenu hwan na anyini manyi cha no kra your friend is saying the patch your friend Kwaku Dennis bossman the guy named the bossman Kwaku Dennis the patch bossman the patch ya what he the patch what me papa fie ho one ne yere ne ma ati me papa fie ho ewe e watafo adompom Kwaku Dennis bossman otetafo adompom the patch wa ya adwuma ben the patch ne ma me so we teacher ochra de patch ewo de private school and Asem public school the patch ni de minim me nti krom hanti minim na wo ba ye wo ko school me ba ye mi wa wo se wo kwa adwuma me bisa na maame se okwa adwuma na da me kwa hwehwe ne okwa adwuma na o mai enti credo da epono na no se wa lock ne den ya wo so maame nkọ dem enti me da obi nchen abra me tie adehye ahaye 102.9 FM tech Euraba akosietiwa ne papa nana enedi ne papa de bra ofrim edane adampon aduonu nan ena ema ewumu no ye ma obi adampon baako ema na ewumu no ema omatu ensa e de aguso na enra na oba ade ekirekire ade bi mu se amamre mu no se yetun segu ade so a ase yesiri ye de asiri enti won mo tun sande aguso ena afeedie de abedi okay Kwaku Dennis aka bossman a teacher ya wo ye diadeni e wa adompom ye ba ye no be kasa sisia Sama yi obey. Mapom din beko yi a na ye 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidie a ye de yenhwehwemu. Ena esuna fidie a ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o haw bia ni akiri. Akoma yade. Esikire yade. Ahohwehye, wo sisi, wo to asenti na atwetwenwo. Ye funu, awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemogya mu hwehwemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na ase a, wonte ayare sase. Esono se wa ahoden, ena esono se wa apomden. Yare bia woni efire. Enti anumadu abra wonim yare no kofa bai. Ene da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi. Wo ba 21st clinic wo Ahwia. Omone Ahwia Total Filling Station nedi animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dynamo a. Ye nkrabata binsu wo BA. Any seshi. Freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. Never be my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. Be the true via. Uhuna bebi na ye wo ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Ekuafo a wakọ afuoma ba no wabre. Afrafo a wakọ epo aba no wabre. Edwerifo a wakọ edwoma ba no wabre. Adrobafo a woyi BS a drive a na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de the wood ointment twia. Wobehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Midibi ko twi ho nyina na dwontam. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be count. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, do the one dance yes, and Yarwa will run Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy who buying every home. And now Mumpa, Omuan Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and
nom imbusaba mesanoa emomo ahoden pintin ya wo muntim pose yare ehye omo ho imbusaba mesa ewo kanshi ene o maimu babia yeto enuro atufo mfre 0246 208496 FDA ahihye se adwede nkrato imagye atomu seye afiwe pa de menti ase otentene ne betene ye pekra meja no sese manyini mintwenwu mama senhye ana komadi obetimi awomra aba kwanto na wo huntokwa nti da so no yereko na menye dei ehe na memfa ne nkoye tie wo mfa ne nko nyamensa wo heba center abrewa basna de ho maame no ni dini na dwuma sese wadi mfinhye de wotwe ekire na bibiduro kan no de beka mo sa ane nanya nunkumpo etre sisie ne yafunumu yade be me nkwe wone so enemu yade biara otenete se stroke abubu agu ho na opesa wonanti biewu a nyamensa wo heba center de bebo nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wodie nanso wuduru nyamensa wo heba center nyamensa wo muntu ubenye wa hoto kumase ha se parase bodwe sanwo ena nyamensa wo heba center wo eni abrewa basna de nkasa wo 0246450718 nyamensa wo heba center medene kwa hosis sia odidi ajonka Adruswabia Election Warehouse Emrena Sansubia Abaiba Abaiko Infinabia Yeto Abayo Mampeni Mrasebedafo Afi Wayne so why na ekona why na eba Emre any dachi and a vet Enunti or check FM your election warehouse at the report be fertifi atoye ni ntwo no bia mu abre on the 7th December Bronya Bosumene da etoswo nson anopa no nson pepepe na amanyo semu animdefo atnase asia baragutre ade abato numu abakosem mpadinsem ene ho nsunso nyina abrem sepani akrofito fomu yemfa nkame mu enti fafidie to attack 102.9 na tiebi attack lesson warehouse ya de mamo fenchem OTEC 102.9 FM. Okay. Yada mo say adehye ye call ya yaba. Ya beda 21st clinic for so say we onomo boa ye. Na uye ubia sebe oto ase wanantu ene wanan onantini entini mu twetwen ya woje wo ho a enye a ba bia sasa wo ba eye 21st clinic onom na aben wo mfidie ode be ye nipadua mu hwehwemu na wuyi no nso kura to nkyane a yade biara edi wunya no se wo ba ebepie 21st clinic a wonom betene te amawo obokumase ahwa oni total filling station oni die nimhwe obefre wonom wo 0540 311 311 na wone wonom akasa wakati no sanfreno adofo ansa na ye bekono na yene awura bi efre no akosiati wa enna ekasa okire se ne papa ede eja ten sei waka baabi nyame mfa ne kransie na opanyini ni wu ye no osidan adampon ni wom aduonu nan ene ma no ewom no yama wonom dampon baako ono ni die ewom de ma han owura naso watu onfa ne safo anya wanfa anya ne papa di adeni ya sese wo ye wonom papa no akototo nkradu ade abetopro ne mo abusia panyini kan ya ose onfa dan no manenne emfa emane china watenkran ya adwuma oba kumasi nko wodan odamu ankebe yeye nanso sesei okonkon omanfo mantwea tesesebe ade ya obi a wabeduru kumase no nkono nsuo to no onamu koda ne nyonko nkyɛn dubaako ɔtene ho ase a enye yi apostle dinkia frɛ ne baako ɔfae ɛne yɛde ne ba air yebetwa na tum no ɔkate no ato san frɛ ne bi wa ɔmfa san frɛ no sɛ yɛfrɛ na wamfa de a Kwaku Dennis Prince Bosman aje said you obey kai ni nyina no kore say ye frew na wa amfa de a e said you obey kai nyina no kore say mo frɛ no no amfa muntwa abusua panyini emra line so say bi panyini ntrafie e ma asefua somfo enti abusua panyini wo fie a oba na de ade ato wanim say ni na de ade ni de ye no
deɛ na abusua panyin no ankasa wayɛ afa ho yɛtie abusua panyin no asɛm wia awurai wɔ ho kwan wo de sɛse yɛkyerɛ no ma ne yɛ no yɛbɛkyerɛ no okɔ yɛ YouTube ne so a ɔmanfoɔ ɛwɔ so a yɛne wɔnom nyinaa na ɛbɔ nkɔmmɔ no nnɛ akora wɔ asɛm bi abusa awura no ni asɛm bi adeɛ okay ɛne ɛna mɛka ɛde akyerɛ wo sɛ Donima Steel Complex for nso ɛboa yɛn ɛwɔ dwumadie ne so ɔnom de roller steel gate ɛne automatic garage door ɔnom de aba ya sɛ wunya bi a ofie warehouse o shop no ano ɛna ofie no garage no warehouse no ano o de to ano ɛbɛboa wo paa ya de quality materials na ayɛ ensuo gu so awia bɔ so adwe na akyɛ na empopɔ ɛna kromfo ntumi mu frisi yɛ de na de papa ɛne yɛ de ayɛ frɛ yɛn nneɛma yɛ estimate free ne measurement mfama wo why ne yɛnyɛ mfama to ano ma wo why Donima Steel Complex yɛ nneɛma hote ɛna tropical na doa no ɛyɛ de carpenter fo agye atom wo sɛ woyi obi a uhia na doa didi dwuma beto tropical nails oto adansi ho nneɛma betu bi kɔtɔn ɛno na sɛ si obi ɛtɔ Brekumasi asafo YF Junction ya be GR office no frɛ yɛn wɔ 0244 12 3325 Future Life Smart Food ne nso yɛ aduane na nimdifo na atena se aka nimdi abo nimdi so ɛn wɔn mo ayɛ sɛ aduane wei ɛde aba na wunya bi na sɛ wudi ano kwasɛm ne sɛ ɛboa wo obi a wota aka sɛ yadeɛ bi ekowu a wo na ɛbɛkra wo no waduane nie ɛna wakwa me aka kyerɛ sɛ yadeɛ bi tew so a ɛtete wo a bra na bɛkyerɛkyerɛm kyerɛ nneɛma a ho aduane nkodi woyi obi a wo immune system ne wɔ fam bra yɛma waduane ne boost immune system ne mfama wo ya Bolivia Enterprise for ɛne yɛde Future Life Smart Food no yɛde aba wobɛba Kumasi Sofo line alignment yɛne multi home ɛne di anim hwɛ 0242878090 ɛyɛ yɛ number abapa mo ɛyɛ online shop na saa shop wei sɛ wokɔ hɔ a ɛwɔ online go group Play Store ana App Store no akɔ download di abapa mo no o download di a bibi biara wo pato no ubenya bi wa abapa mo ha services bi te say uhia obi omeyi uti di nyina ye provide ewa ha ena se wo to ade kora na wo ho nso a ye wa akwanya se ye be mu atua ne nkakra wo ho so a ne ye deliver wa ade de ama wo enti de ye de ye hu ye bia no order ne emfamre wo uni aprofon ana Android a fra ye wo 0555 557193 0555 557193 Ebaje sir abusia panyini nso se cement na ho tena ha no oya ye ni ayo monko frame osumra meba tena se akra excuse no kakra bi na omum kakra mame na ye hunu de eko baby awo bi awo hwe yin bi a chia na ayi mi ankasa medehie bi sisi ade me mpon kura ne asesa me ho papers nyina agu mi nua baby ye frawo sister ta o store ewo adum Hello FM building nimu oba ene krachia ye fra ni k ono na eda k oda Edman's collection ano Edman's collections ewo Solid FM building nimu ene ye k obedi ene sister ta o ma me se me wish you a happy birthday k of Edman's collections owo Solid FM building nimu enti we sister ta ba k ye ma happy birthday akra nyano we wo se abusia panyin so se sei me friend was say eye pass ya friend na o sreni a o banga wo yiska na o dealer ni so a chafe na edunu so nti ye mani sima baako o friend no ankasa be friend no ne yakasa abusia panyin de say ni din de opanyin Isaac Opokuware sana chena na na krache no a odi ade no ono so ni din de say ni din de Prince Bossman na dodo na afre no Kwaku Dennis ne fie din no Kwaku Dennis na mum Prince Bossman anything wo ya adwuma ben wo na adi asem na chi na aye no kwa we cheche ni ochade ewe wa bebe wanka o ka chen so cheche ni but wanka ba bi kro ochade no anche me o
Osi abusua panyini din de say. Isaac Opokuware. Opanyini Isaac Opokuware. Abusua panyini ma ha o. Eja Abusia Ona frena na. Okay, 92.9 FM. Freno. Munchane ma sadia so ono wankasa. Krachi pa. Dia Asem na okay. She. Ono na nkasa na ne credit nza. Okasi ya yenza. Who told you do that? Don't let the jata descend on you this afternoon. Enti apostle wo so wo frɛ bossman no die en wo ka kyerɛ wo Agrameda se asɛm ne bae ne no na wotwe na ma me di asɛm yi bae na me frɛ bossman no o kyerɛ sɛ ɛyɛ di adini no do di ma me ti wa papa de no okay o kyerɛ sɛ de awran bɛka ne no kro na de nti a ɔde nkradu akwakoto ne dan na no ne sɛ ebra na nipa ne te dan ne mu no tiwa ene nipa ne di nkomo sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn ne dan pɔn baako no ɛma nipa no enitina odi credits atumu no na sanke yeton dan no a enye ono no tiwa na eba beton na mi san na wate free tiwa na no se o pese o ton dan no na o se Dabi ono de on ti free tiwa na no ho recordings na ho no mo a enipa no a na o te dan ni mu no e ka kire se tiwa pese o ton edampon ba ko no enu ntina odi credit akoto tumu no osi abusia panyi din de sai Opokuware Isaac Opokuware opanyini Isaac Opokuware awia ma ha o Hey, wasa kateno. Abusia panyi nzio. Class dia sani e teacher ni na. Dabi, you don't know abusia panyi, you don't know the adini difference, you don't know. Abusia panyi is family head. The adini is descendant. Ana obi onyan ntemu kakra de man say say ya wadana ma me ne ba ha say ye enwane na awotwe no na nkomu kwatena asem no so aka na jodi ade na eye prince bossman no e ka kire say onya time ma no ya wada no into no ade say na de tie fiada a ene ne na awotwe e na prince bossman de say ebotu a emotu no apon afiri school maba na onu maba be hia enti me ka kire ma me say ene esa na abusuapani ka de ene onko na nyame adom o mu kwatena so de be si bia no onfrɛ ye enti ade chief ya da na ye ene na awotwe no mu koye no o mu ntimi antena so anka enti me sa afrɛ busuapani ni biem e ma o kyerɛ sɛ o mu kwatena na o mu kwatena no prince no e fa afon frɛ ne ka kyerɛ sɛ de o kan no o kan enya de sɛ o de dan no e be matiwa enti ono de oni ni abusuapani confirm ma o seti wa atu e dan ne so nsa ai ono o confirm sɛ o motu na sɛ prince no sɛ ye ton dan no a ade aye de achi obi me na ye me de asisi se meton a wo fa ho ben isa ne sa eno de o che se onu na edi ade e na dan sisi onu ne nsam na wo enti se ti wa beton a onu no hwema ne nton se dem di kan se ton a enke no na e ba beton enti ni nyina so nyina ne se ti wa pese o ton dan no onu so ma ne nton e onu na hwe so a wodi ade ti wa o ko ton dan no bi pa cho da bi papa okay akrampofo Bramubi Brasasem. Sesi a ye frɛ Kwaku Dennis Bossman Prince na on your katekatre sa. Krobea na abusua panyin so sɛ ɔwɔ bank. Yeah, abusua panyin ye man the benefit of the doubt. Na Bossman de ayi for no tafo adompomfo. So mu tie ane ma me de sɛ. Anti nyameche, efie nyameche. And omon kanche eno efie nyameche. Ana anti nyameche. Tafo adompom to obi a tafo bia wotie asem da bibia enti asem a mekan se ewiase se de na ntwie ne dua anka ne to no sa ana enka konfonsem ebe wi ma me ntie ne akwabubo na mtie so te me se de ntwie ne bodua anka ne to no enka konfonsem okay said the do see dan no ankasa no okono sa no bia so bede ebeko na wo ma me nyame kya oba bossman odi obi ade o he wadi obi ade o ese wo ye batan ma me nyame kya no na wo ti ho eti wo oba bossman se bossman wo sisi
boss man wusi sie na boss man ma ba beji ade a ana say now how do you feel she ade yo de ye de ye wa ye emfa nyi wo bi na me we no jai ma boss man jai ma no adan no boss man on nem nyame cheso on nem obi aso nem hwe wiaso papa nya hwia bone nya hwio ana na kan Ghana ya yese nyamesom na anya kofo bi di nkwasiasem wait so teacher ni a wo officer what yasem so obi so okoton ne papa dan ya odi ama no as a reasonable being as a teacher as a lecturer wo officer what you mu do wo sua de unim nyansa no and one say wo fa wo bai eya wo ba so wo nyini chen wo so nyini chen wo so far as wo na te ne papa na wo ne de odi ade wo na odi ade de oba die fe no tiwa asem say na matie na aden na dan ya sabi o papa tia se wode ama wo to se gusuo na wayi wadwen se o ton o si on ton ya se record ya ni pa da se ni ade bra mi nie wayi ni e friend se wo ye teacher ni a wadwen da wo sabi wo nyansa se I get teacher for nyanim nyansa teacher bi wa Jimmy to watch wade Jimmy no an o de kire ade common thing we want mi anye se what do say subo se o fa dan ne man ne boss man na go for management na dan also with them and then the boss man over them now them because me mami way baby ye bet send bia mami way akọ emma boss man and then nya ne dia na ninka dan ye bet na akọ ewiase papa boni enye hwe okay akra meba eja opoku are ma hen yes opanyi na ho te say nyamena daro ma me hoye yo we wie bank adwuma no ho me wie na me ka se me tiesi fomo a dede wo ho bank bi entra ho nkasa ampa me gina bank nanim ho ho de ho you safe gina ho ai woni ma me bia e friend akosiati wa eja ware akosiati wa ye menu apeni a wanya ne baby ko eba ana krati bia e friend no boss my prince Kwaku Dennis wono nso nim no ono me offer no okay ewurati wey ne papa free mu no e ma no mo ma wo no mo dampon baako won mo tu nsagu so no kre eni na bati wa de asembe na abeto wanim sebe panyini de utifi ana wo fie de ade eni anamone a watuo e wa asemi wa busua panyini me wo hona tiwa ayi be ka kire me se me wo fa sorry ne papa Kwaku Dennis ya won na te menu apeni na akonya so no o se omra na oni ni nkomo nti odi ka ba me ho e wo madwum eneme ebeto oto ai nti bra ye ko Kwaku Dennis anim no ya nkoto no but na no disemo e ba ye ni se onu ti wa no agbopo se edan ya onu Kwaku Dennis de ma no obeton aje 70,000 cedis according to the buyer na nipa na no pattern o chere se obi chia 50,000 enti asem no bedru Kwaku Dennis anim 40 ye no eye na hudwiri o yesa ne fimu ade de na akoyi mu dan baako si asasi a eye bushata atom obi amena ye yie enti na chese atwetwe me kura maso asem baba dabi ame ye se dabi asem de entwa yie ye wo no enkwala no so wo mo anya abotre wo de adisradia beto papa nimu a wo se wunya abotre afre na akoya tinie si papa nkwasi ani ade o ma me de too loud loudspeaker ma me tie no mu di papa ya temu a enya tem ketua eti ono so ma sa no tie kuyi me kura ai dai me de ma mo no na busia no mu bi empene se me be ma mu ena me a me de ono ade ni tumi ni ne nan si bom se senia ne na no si ne enya dia be ma ne ma afri ne nche obesen kura no be no na omo be fia o ma se nso ama na no
Etinaka kwakudani jadwen pa na odwe na emo tiwa no yinu a oye na pono a oboye eno na kofa sebe ensentemi eba ya abedu sanya etie abusua kwakudani skachre wo se ofre tiwa ebusa ne se asemu a watie nie so wo ton dan na tiwa aka ade na kire no tiwa se enye no kure ema me kura no aha abusua de mi busa ne se kwakudani skachre wo se ote sa asem no ofre tiwa ebusa no se de watie ni ana eno de mi kwakudani sino bo mama ne ema me ka kire ne se on tiwa no manemra enti abusua kwakudani simfre tiwa musa ne se asama a watie nie ne se wo ton dampon no na te se kwakudani sinye sa de na me sure say mi kwakudani sini di ka bo mama ne enti bra me ka tell say tiwa no complete tiwa manemra tiwa finka ba ya oba no nam limita president na waba enti mi de say mi nim se bia kwakudani sini frɛ no enti na oba anaza wono ane abusia tobo tiwa kwakudani sini frɛ e ba cho da bi okay ose kwakudani san frɛ abusia sabe wani afi boaye kakra sɛ yetunsa amamre ne amane kwa so egu ade so a wo wadwen kyerɛ ne onti asie mu no e kyerɛ sɛn me e kyerɛ sɛ eno de sɛ obi tu egu ade na de manua wo de amano kura wa propose ade amano dio wakumem odi amano na ebi a tanya atem no titi ye na wono se woti ye no me de ono na kai o mi kwa ma mi busa ne se evidence be no wo se what ya recorded audio bi a e kire se wo mu mi no no ebi anu baba ye se bi a me to ama te me ji se ya na se wo se we na bi asa de mo be ma no anka wo to no ono na oni ni be shi aya oni ne kasa aya o record no abusia odi owo bank kodru fie na pension bi nom de ebesi bi ebe sa afro why atie for abusia panyi opokuware akura no ene efre na semwe ade ni sade awuye de asisie na wusisi obayo akura tobo mame na me omra na fa besi atie for Dr. Dawood Abedu enti mama ne monko momra na afi ampofo ntuja kakra meba why na yehudie esefata se ye to aso doc awiai akwa babio message so akra ojidie se nyankopon adaroma ntimi bia iboko twede ampo nyankopon adaroma 360 usecurity ene de yo akra me dase wo bisa me question ama me ni age pa unim ene na me kire me secret pa de enti ametia haban sa yade okay me akasa akra na me nim wow yeah January 2nd me call me grase okay 102.9 me grase yo sure na me call grase no me papa na eremu ye mienu akọ panyini na ya abrewa pa aba no frame say Dawood bra na me di na chi to de me kwa kubedua bi sie mfikyire e na o kire me say wo kubedua we enne na me be kire o de enti a o tie haban de say ade no wow kubedua we ase ya na ofuri toye kubase kubedua na ase e ho na o ma me wo toye wow na me say abrewa wo say o se hwe o ma me fa ye fun sa time na hospital ne clinics ne nurse sa but ye o ma me so on hospital abemudro nko ano ye sa bosum nkron wow na bosum nkron no so ye no wono mutikoku ase di nkomo won fitire wo sa e di nkomo a prekope na wo kan me ma me enti opedi animu no se wa nrufie kura kubedua na ase pepepe e na me free toy enti ye wo metu kubedua ase eno enti na sa abiri metia haban kasa na haban so temi kasa wow na mame afi na mahu mi secret no so hono enti ye hwe sa nipa mienu we obi a yawo na to hospital mpaso ene obi a yawo na to kubedua ase sa nipa mienu we se ba sa du ye mu a hwane oduyefo sure etiefo na njeje sure o wura sahwia sahwia bia bia kwaye akese na etwa ehu ahia ena me bo wura kwaye mu so ami nya ahoma adi ba se mfio ha nan ana mfio ha sa ana se mfio ha enti se me twa sa ha ban se me de ye adura straight ebe ye adwuma ten on se Dawood 360 by enche but ne baby obefe bia no eba be na otwe na so to sure because no one obia enom ya targeting nipa yesisi yesisi no obi bebisa na mesisi me de koto me de sore abri bia nso entio
say a dompa nkebe budakro ena dompe nso kra nka wontimi mfa nkoto nsore e dwent unsa emrepa e flexible ba wokoto esore de bia no emu adentra because entini ahuduo e wo yesisi mu na se entini no chimatoba entini ni mu a na bebe ja osisi yade emu odin pa wahuno entini papia wonum osisi yade ni nyina gina wontini no ene wonum dwent no wahun dompe mienu no nhia mu no ebi wansuo na ewo mu no awe nti eno so basa ebe ma dompe no ba de sisie no ebe nya hawo ebio bi ana sa dwent no dompe mienu no ekesi ani atwia ma ba ko ho awe eno so di sisi yade ba so wahuno ena me se Dabi se nyame a chemaduro de ya ene na memfa ahaban enubra na menhwe bia ne dwumadi edi sure enti wenu me hu se no nyame bo ahoma ewo nipa ni yentini no ne seso sure enti meka ahoma maako enson di bomu a ebe yesisiye mu adwuma enti meka ahoma no enson di bomu no obi ani sisiye ne ye bi obenum bia no na wanya yarehwe wow yeah enti na Dawu 360 obi ase sisi na de wom sure na de wom sisi ho asemu a wo kan obi wo ho a enam ni sisi nti sisi wa ye mre wo mpem enti we ye betumi akase eye mema duro nso akra o se be me bia o tie program sabri se wo na so be mu ye din se kra na o sisi ye wo ya untimi no ba nhia yi because wo be ma ne de emu apagya gina so a raise 180 degrees ekoba but nhia mu die no e de ne be ma na wie peyo e o sisi e na sebe wo de be kwa aba sebe atopato no nyina ye o sisi o ba se o sisi ni ye o ya ye mmisa ye ho se obetimi akwa aba na wahuno entine safata se nifa no fa Dawu 360 capsules ono miensa no pa miensa nwumre miensa no pa miensa nwumre ente beboa na ma ni sisi no e haw bi e wo mu bi afiri ho enti se okosini animu a eno anse okoba sa na wawie se we ba na abema se wo yo ba na bema me ye duro na me kase me ye mema duro a na masisi mema no masisi ema no sure because agro be ye da e ya fanu mienu ni nyina nya baako Dabi bema no bua na oba na hia no nti me pe no 180 me say every bia se me num Dawu 360 capsules na ma yi mi ensama no sure so num bi onum sa ande me ko aduma ba say de ande ne o ma me 180 na me so ma no 180 yankonkwa obi ni sisi yade no o se ye me sasabro bi obi o se eye me kokko bi obi kura de enam nam yade bi ntino ama sabre ne mensem kura wo mbem kofom sa nioma we nyina no se e wo me so na me nom Dawu 360 a eye nwadwuma empani se bi ankoka papa enye trede also be complaining de bia koko de ayem yade o nti ama one ontimi ne oba nhia ne be ma ahodin ni oba no nso no ontimi ne sisi ne ama genesis yade na ansa na bibi be sisa no sabi obi ota akọ agena nso no hunu moja ugu asabi na ne toye ne hene pa sa nipa no empen pi bon sa ade bia betutia ne to ebe fifiri ne to te se we ne bodu aketua bi ugu otimi som no de yidi agro o ma na ne ya sa no se start se ne yape etimi pai na emoja na eba oro start fa Dawu 360 capsules na se moja na eba ebetwa wow se de fifiri ne to no na ewo ho a ebe yire afiri ho na ma ne sisi no emu ayeden na watimi ayede oye bia won se ye sisi no ebetimi ama sisi obi benya sisi yade a bibi te se ennamu yade eno so yade ba ako a ehu pa na se wo fa Dawu 360 capsules a ono miensa no pa miensa nwumre se ko ba se ennamu yade na ama wo sisi na ya wo ya ena wontimi mfa enye de wo ya wo transe kakra ade se wo sore wo transe kakra ade se wo sore ebeboa ama sa ha na afiri ho na watimi atranse ayi adwuma brebi a wo bibia sabre metikam na bia mensi obi tie o se papa idie nkamenyane number nka mepe dinka fa nomesia say ye fra ye benya wo Dr. Dawood wa ankasa ne ne wakasa ne wa share ye hawo na waboa ye number ne 0244 64 37 0244 64 37 and 0201 681 717 akura me kasase ya na ya yenua no mo wam amanone rotire sure ya wono mo ye adwuma wa wo nua bia na se wabusuani bi wam akwantuo mu bia no na se wakwa ache na omane wa hwe ne wa amfa na nkwa aduro so se
menu amaneme ana me bra o maneme because adwumaden a wonom ye wo ho no menu aso obi frɛ from Italy obi frɛ from Germany na oka bra o bre wo ho a obedu a ye frɛ no boga menu adwumaden o mo ye wo ho no obi beba no sebe ne be makura na nye adwuma bio obi beba no na ne sisi sebe achia obi beba no na sebe ne sisi eni ya ma o ye didem because o mo ye adwumaden na saafo no so metimi aye adwuma wie pɛ abafie abeje wonom ahome e won papa mu a adura ayo so mo yusu ye Dawu 360 capsules. Wow. Me na okese obi frɛ me wo UK. Me du airport sisi a Kumasi airport ya no obi frɛ me. O say mama me nua bi ato Dawu 360 capsules ni bi abrɛ me e wo UK. Na madwuma me ye no e din pa ama me na ma chia. Sisi a me ntimi kura nkwa adwuma. Nipa no to aduro no mienu pe na brɛ me ma number ako awie sesi amatene me nkoso number ako na aka na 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 am so obetumi anu be edukra because nhoma ne yakeka abomu. Wow. Obi frɛ me wo na wo state bidi o se Ohio US for Libya ai o se ono de oye ne se otutu otoka na accident cars na otutu no spare parts na sesi ano 1 year ni ontimi nkwa adwuma bio ono so ne jonku ene yasa mamupo no wachia but obi to Dawu 360 ni bi ono ne wa adwuma ofiri Kumasi bo hyen. Wow. Enti oto aye no di ho adanse a kire no no se na me de anya bi oso from a on be BMS abrew enti ofre ha na omo sani bi ma no wanom miensa sesi otimi kwa adwuma na ono so bi sa se miensa na kire no obetimi asa anom bi aka ho ana. Wow. Dawu 360 capsules. Sesi a metnasi anopa kosi enumira obi wo frɛ me a memfa abakasa akwa we o kyerɛ no ho ɛnya ho kyerɛ phones no dɔso na call no sɛ bɛ ni adanse bebre obi ye we herbal shop o se Dawu 360 capsules buy no waje nkukɔ mienu ɛna am sɛ ono kura di ho mfa so waje nkukɔ mienu ko kwan bɛ so o se papa bi buy na ni sisi ye ne ya enti oba na o kyerɛkyerɛ mu ano sɛ wa ama me aduro no no so Dawu 360 capsules so den crofo di one dance no oyibi no ton man no 3 days time na papa ne ba na ne na edi nachi na ne na kura akukọ no say friend doctor and 0201 681 717 no Dr. Dawood number ena wonsa akano dia safata sa woye wo dia se frɛ no na enepa enkoso emfama wo akra ya Krobea Asante madama maame no montra Asem babua no aye sisisem ena krache ne peso di sisi maame sa de we ebias mabusuamu ebias na sa de we de ne ya ni aye de akire mu ahwe ya mu kire ya bibi o se mu ahwe ya be kakra se obi ti ase na wahu se wanyina duru baabi no o kye japade a ofra busua ni nyina o de we ma we ya no abodua to so se wa wo be dane kra ne dua ne nsanku mo hwe ya asade na ye de be ya well e wo krom ha wo okay yanna savior food for so ase savior food no ya agenkwa aduane na mesrew oyobi a diabetes yade etewo so atete wa bedrum pempenso bi a sebe woje wo ho a enye odi ebe savior food ni bi na insulin pane yakura na awa ubegya awo no wade wo ho frɛ papa no na kopebidi 0555 78 9698 onene nkasa ena Zahara mixture ene Zahara G capsules enuoni mienu nantibom eye charistic ventures for ne diaba na nemu yade ho adwuma na se enu we mienu ye se wo yi obi a enemu yade watibi wo yi oba ensuboni bi gu enuoma bi yi free ho bate sa akatoa bema ne woda wo hu nuoma bi tetetare ne bema ho bema wo ne obeda sabe hu sane wo no na ye wo ya wo jonso at the same thing Zahara mixture Zahara G capsules ono mo ebeboa wo ena bema wa ye mrempem me se wo mra yo ne free die free no na wunya Zahara man capsules na so ono mo a eyi free ho ko ba bi to no bi ana ko tobi no fra yen wo 0246 348334 imboost ba mixture ne so eye eduru na ye police ni na aye se eduru we di aba police ni na eduru no imboost ba mixture se wonom unipadua mu ya wo ya esichire yade ne pressure wo so liver ne kidney mu problem no anya wa ye mrempam enemu yade wakotibi
ubu nse sua na wusuo ko ba bi